for Mr. Mada, Church for Muntin Yenamonson. Obi Honma, what studied in Nimidiano, a physics and as a chemistry. I wish I had no cabritry, Amaka Cotois at the Channel so Huntua to a dew. And a fee more mutimi fee, Quadanqua down on Nonizo. Mr. Momoso, Macanyaba, Edia Mamma Yadimu Tukain. Construction workers, plumbers, and a fee where the for electrician for Muninamo Kahubi, Modianidi, Yadamo Romania. Now Romania come to now Paisano, Mr. Wada. Mamodia, so before Sama, we say some. 0244 213 187 0244 213 187 and 0276 221 939 0276 221 939 and 0273 635765 0273 635765 for Freyam Yebejo Sododo me amesomo ene awiabre eyeme Trimodahine nana kwasi wusu echsan afi ensem no ne nchochemu enie Asem Beba Dabi asam na nyaba na nyabeduru se ya anya se kan na edi twam ya no ya na abusuafo ye de ebeka na ye bohwe ne ade ani atre ye atoye emantemu na nkra efiro mo eba ekyese ya de a echewa ana ewuja onan na wosan so ofi wuja onan na wosan so afie no etu atese ho ya se ebre no se so do ani ekyese kan ni takrade efia kwasimintim shama ahanta west ene ne mpatem ho no ma Amo chese yade no edi amanfo nya papa ya chese enya asem ketwa ya wochiremu kra na yade no sade na esi tratre ko no ekum eye enipa binom ya obu akonta no anya hwe kra no nipa bebe asem wotwe kodu no die yade na momato na nanom ewansie do na ekoba ne se ya wasapom de adwefo no omutime ebowura eye efiafie mu no ombo eye empane sade be na yade sade esi tratre ewo mpatam hodom no ana obetimi abrase enti omudwade ya omo edie no Dinfo etra omokwa eye efiefie ahoduo mu schools ahoduo mu eno edanche nsore na afi muslimifo nya mefredan ahoduo mu edwa ahoduo mu na afi offices ahoduo sade ye be na yade no ometimi ape ano enue bubre ne no na omobo eye amane no onomo echiremu a na chese yade no sade esia kwa akoye no se wohwemu paade a edika no apobden adwefo no omunya enipa mako ha ene eye aduonum nso a na yade na onomo anya bia yade ne no mu edi asie pa ya chese na enya asem ketwa obi ahudi aye enekum emu be se enwotwe ema ekowi ase no okiremu a se brende yade ne se de esi tratre no so ma hwe na o ma mpedro amfa nso ano a ene ebeyire pa ewo eye empatem hodom na ebio asaso aba amane se bre no ekame ese apomde adwemefo no kra no ebinum hodom a yade no ebinum anya bi ya anya hwe kra no apomde adwemefo yo mo empatem hodom enipa bebe se eye edumien sade wonomo anya yade ni bi enu ntina se ebre no wonomo echese umani abre ho esa sade ebe na yade no entretre Dr. Yaw Ofori yeboa wono na apomde dwumadie woda no ewo eye atoye emantem honom wone sentrefo edinkita ho no de atodwa se dwumadie ya omo edie yade a eboa papa ento obi bia na momoden asa obetibede no ho agimu bie eno edanchen a ekwan a amanfo befa so a wonomo bedidie nso no wo kire se omadua ne die mu no momoden asa obetimi ahwe ne yie na afi eno edanchen a wonomo motontonton nuane no so kra no obi hodoma onkata so enwansna akwaso yie saa ene ade a eno se saa ne mari nyina no ha adwen na obi nso so hodoma sebe mpraduasa ba bia wo ye aduane no hodoma nye bia na bola bi kra ebe ho ene ade wo se ne nyina ka ho bi na se ebredie omo etufo se obesre pa se wa obedidie ana se obeye wo ye aduane no bomoden a se ode ahweye ebeye ne no etimi aboa ama yade na se ebrei ha manfo ewopom hodom no ano etimi abrase Yefro man ya de ni extra food and drugs authority for omudmedie ya omu edie mu na onoma extra na nsen oba ba heda na kwabrane na besia enam ene tobacco cigarette na esina no otwenimi ojani puha ukasa sebi mpreduasa kusi enti otwenimi jani puha sana sa onoma extra ewom sunsun so boni mpo ewo sebe mpreduasa yenya yenimu cigarette ni bi enom endi se obi nombi na se ugina ebe no a abusuafo ene yade na nipa kra na wodom na de kra no wobenya no moho bebrebe ne no ana o ma ba bonten ade aba betudwa se o ma emra no ya o ma de ye adwuma e wo Ghana ememu de fa aye tobacco ehu no act 2012 ena afi act 854 no se ebra
se kwabrane anase obi obebo cigarette ano ana tobacco ano ene wonam nipa mu na wotwekọ saa omo se saa niema no eya ade bia emmoa emanipa yedie entime enkon kan and Dr. Abigail Ata wakasa wadi atodwa se enei se uhunu se obi enam na saa niema no oyeye bia obetin edinama empanimfo amamra ene na di sade tie na efata wase banda saa na ebetimi aboa ama yade basa ya enam tawisie so ede ba no nipa dodo na ebetimi asia no ewo Ghana ememu na o kire mu sen ade no kra no utwa ya twera humpo se ade no enye mfam wopomden enei obehaba kra no enkwada nkete nkagiri wafo bi ebebe se onya mfie dun wotwe kra na se otwe cigarette isa otwe no so kra nya so no nkwa na etwa kwanya na yade ene otwe no nipam ye eno so no emua enipa apomden animu ensem enti obesre pa se suban na ekoso no ye behwe na ye jai na aboa ama oman Ghana yade basa ya eye etu atese no ano etimi abrase Yefru no mane ye bohwini ade ni atre eye ewutu senya east na yedru ewutu senya east no na aba betodwa se eye MPP opani a waye second vice chairman ede emonum nipa bonfo bi abawura bebia ne garage wo ama ekowi ase se ka ne yomudie wo se senyon omakwa akose sakase ne nyina ama asem a aba ho no enyasem ketwa kura ya ehyen maako ekobe bi esinum omususu se ndc mabunu bi ena omukodi saa enyambransem ya sebrei ye kwa ahoma no so a ye century Jacob Kubi watu yankra afa basabasa ya enam so ya eba ewo eye ewutu senya hodum branche wo kromu atisi mu se eniama omususu se eye aban de akodi ankwankran nche no ombeti krom no omahwehwe meso omahwehwe na se yenya de omapeni dada siso a na apedi omoda police for akwa na enra da ye wo ho ma na nya nintie se eye kaswa critical garage bi wo ho ma ebe eye total filling station ho mo na amuchire mu a eye Daniel Kofi Amofa ono eye MPP second vice ono wo eye kaswa ati ne garage no na emrante bi akọ mo a almost sa eye ne kasa egu ho mo ekoba ne sa no eye papa no so bomode chema bomode fe eye kaswa central east police for na mbe pie mu ho na ba njumu ekoso no na ekoba ne se eye kasa wo garage mu ho no emu ba fa ko 15 eye aban dia eno ye sobo a eye MPP ndi samanyoko no edebo eye MPP ba chema wo eye ewutu senya east eno no suntre mu se cars no mo kan sa cars na egu ho ni nyina ototoye enye se ebia okowiaye na emom 50 no mo kan enye sa na te eye ba fa ko 8 eye ba fa ko 8 na yakwa fa so cars ni bedi ni se ni se eye aban ju meku eno mo bo do komi eye option ni bi so ekotoye ente cars egu ha o mo susu se eye aban de kwa ebi aban akate na mom enye se ebia ye to aban wie ye ena wakwasesa efi eye asamre home na ya ade a aban ato amana ogusu eye embi hu krata a minu nkase cars no mu mienu nkata kwa wadi bi area ne omode ba pipie mu eye kasa police station omode akire se car no eye ne de na de ndi samanyoko no so tire mu de se omode eye aban ejafade no omohwehwe no omabehu ena omasesa kopie mu eye police station ente se papa etumi di nkrata e bi adanse se aban for no don komi ena okoto ya wa register e wodi din mu a ene ne hu son ba se omo twen na se nkata na mba na chese se no mu susu se ode ne sa akaka aban ejapade no sa cars no eye 8 ni nyina no ombeji efini nsem ekoba ne sa na police for no agi eye cars ni nyina de bi eye central east police station bi no kase ama keys na city cars nenim nyina so no omo akan ni nyina no mo de ama a police for and this a police for eye mu hwemu tene o say otoye ama okita eye nkrata no this nkrata e na police for twen se eya abrante no eya papa be diba be mu police station no timi ebe di adanche se car no otoye e wo aban ejumo ekuro ho ama ya ma ne nkrata edimu na se nye sa so dia ene na car no be sa for eya aban ho Jacob Kubi amane yebo na mote ye no Asem Beba Dabi kase yebo na heya na ebrebe makwan ama ye de asie
Ya fra metrimuda hene nana kwasi wusu echam akora de aka na yewde. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Unia, Pavi, and a black smokes mixture no. Malaria dronana. Anne, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, hepa plus mixture no. And what do you swabber? Cynthia, I was so immune system. I have strong debia. Anti Pavi, a support to immune system no. Na plus mox no so, to malaria no good. Malaria symptoms. At a say, etipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days. Na Pavi, and the plus mox mixer. 1 mono, 2 malaria and asakura. And yes, I diaco doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo and Quadawan in Fiadu Nunca. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jodin Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, mammy, go to a bimame mano. Oh, a jajai. Abua wamo say what to making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIG perfect series. At 2 mono dear. Jai. No dear name D4 and a chair woman pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English. A free basic 1. Equasi junior high school. Near Bane combined store. Or when you be English nom and maths nom. Me say. Books to be anywhere. Perfect series. Any be. Na GS. Any naka. And so I'm approver. Into a battle pian koto be maneba. Hey, and that's already there. So could be crab to me. I could chew. I could tongue. How many students? Na and look ready. What take one to say. We almost have certain mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the master school, so here one more. At to phone call put to a station and crying down so mine. First stop. And your mama by beer. Your tonton books beer. For 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Pavi plus mox. Hepa plus mixer. To malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus Mr. Yebusia no mama hodia ba. Musumi pini mentia se medo. Tie Hepa Plus mixer. Enya adwuma ebeye woni paduan mu no. Afie kra na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pom mudin hu hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. Hey, she, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband and ye won so we Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer ma je duro di pa Pavi Plus mox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na herba shop etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer mapobodra mapa. FDA aje Jodin Kratwayatu. Order for Mami Misa was sembio. Da bena ope brese. Okoisho unipadua mu. Saje unipadua na kwa na ho density. Obrebo, osa, cholesterol anasa de dodo ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC. Sabre may comfort by grace. Medical Center di amount say. Enjemu bia. Bramien chain mayen shemau. Ka cry a day quiet day bampo, a brano, ye de coffee tem correse be bia de ye, no ye nipedria, ye de ne coordinate ba. But Motia say, obey you and tentem, ne bibi sewa, ye winning tem, yet me asrano. By Grace Medical Center, e wo kumase bremai, DVL and enchempe, or Sekojo area, wa, Bibia ni amienkasa, 0244 97 68 05, Bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua,
ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu woha yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi woha wuko tie hefa piao. Asem Beba Dabi. Patrick. Yeah. Asem Beba. Patrick minimum. No. Tama me can say to Roma men so on top. 3 months. Me mami hu wate me ende. Ana obeka. Mrs. Tansu hu. Eside na hu obi ni ma de hu. Mrs. Awende. Also dai. Mr. 3 months. Ora said kujo oda su gina so se akwada no a ewura abodi ma tie fo ntonka Doris AJ akwada na Doris AJ awo no oda su gina so se enyoba still what dreams is sign he said kujo what dreams is sign still oda su gina so se what dreams is sign die enti na ma what dreams is sign die enti na what dreams is sign me ne nya hwe me ngindi se me ha die enti na wonyini se ye wa me ne nya hwe se wa re ne da ba to enda ache na nanu adwaye de na okokuntru ne kone abaya se wonso akobo oti twist wase sanwa dwen sa akwada na nya said kujodia na se enkomo wei eye Patrick dia wase sanwa dwen na se tede oda so gina so say said kujodia eye said kujodia die enti na wonso gina so say said kujodia kana mintie if you say oneme ene de twatwo ewe hen ejaye dia in the how pentia ama waba yenim ha ye ha me pentia ama ba ne say fitimletinti a me ware oba no nkomodi a oba no ne S guy no me frɛ no woni ne S guy ni di ye ni nyina akire say ono ankasa kasa particular de no mpeme ge no sewo e kire ne panada na me ware no nkomo bi ebe de ebe koso bia wo me ne ntem bia no obo ne S guy na mane e recording de send no enkomo a wo ne no bedie bia no ye be si wo me ne ntem bia no obo ne S guy na mane nti ma me hu say oba no de ompeme ana wonno me na ebia aware na manfo ware bi no na e ne fese obia be hu so ono so ayede aware nti me no ha me ware oba no so no me hu sika nyina na me pride e de ko ware oba no te aba ne sa no ama sisi mebusuafo kra no o ma ye basa o mu hu asem o nka ana oba no so hu say mebusuafo ni ha ana bibia ni mebusuafo mpushi nti oni o mafasa akonya no so e de sa akwase ebuo na edai e de ebume ko sisi no oba no so akoseme a kire ohema no ba no akoseme a kire like on ni fiefo ne ma mene ne papa na se ohema no whereby ya onu so mum na ede ebo blabone ama sisi o de gina so aka se wontimi nwale biem e ba cho me pese mo boa me na ene e ka bia so nwale biem dia ene e ka bia me boye bia no no sa be ma na o na kobo adwama because ye minim se asante memem no so oba akra no se o ma be ma fa na oba ya wale be ma foforo be fa no ye gina ye fle ti me pese sa anya ma ni nyina no sa be ma no onu so e ka bia o no agye atum se sisi wa bo like ono oba na da then ye ka bia me bo like me bo no oba hu bia no o de ma de ma me se anya sanso a oba no so nware biem nti onu so se ka ma bo no onu so ontua ma me because me menya ma adu se me ni jai onu mom no so onu mi jai enti se dia wo ka wo bo wo ge ne ho de wo ju sika me ba join enti wo hu se emema ba wo yere omo ba no ho ofa mpana wo hu bi ma hu 3 times physically 3 times asan wo ya wo kana no ya no mi donya me ne me salami ye ne me maami a wada fom utie nkanya abutre na menya na me dwene nsam bebre ho nka me kunipa ewe awone dem na me koye no ono be ma na da sore e no kwa kotodwane abra be ma no
nti ukoto be ena me koto be ma no nsuo ne bucket ne pan kase e dia si ho no no ena odi ntoma sesa fom ho dwaye ne dem ho dan no se dan ketua bi ena be ma na amanagi ne ho adwale ne ho odem ho e pepa ne ho I de bounce up and also atena mattress no so e sire nku bibi na de me ko ho se nka me ko hwe nkra me ko duru nkra na abonte me ko duru yana na veranda no gate o ma tum an loko ena me pia na me wura ho na me dem ho na me biese yana be ma ne te ho no mo ene ne bounce pant naked nti wo ye dai ena me nya botre gina ho na minti ase minim de chese me hu de me ye me ho chese control me ho ankasa ena me bisa be ma no o start di tro se o no ofiri kropon ha o hu se be ma ne te ho ene ne bounce pant ne bibia naked o srenku ama tres no so ne nema nyina da ho ena nsuo no bucket ne pan ne nyina ne ono to ana wa bie kata so se nkan so ne peti na nkan gusu no ne nyina da ho na me fa ntoma ese na me hwe na me sade to afide me so to ki se dem ho sum ka ho na me afide na me hwe dem ho na me hwe na be man da tam na be man so sore e gin ho no na me bisa na question sa o be ka chem so ya bunni o firi he o se o firi bonchi o firi bonchi na de oba dem ha sisia no o se an oba na o ya na danfo ena ono be adwuma ana I say oba be dwale nam se oba be dwale nti oba dwale no abonten ho dwale ni ho ena dem ha so dwale bia ni ha ena dem ha ena ogina managi pan num Asem Beba Dabi ni problem ina ye ma onya kwenya oba wa abonten oba me bola even akropon ya betina area ba ko ayete ofa ma me ensa me donyame oba mo fa echire we na oto ho san no oboa no ho be fu obi a o area obi a mpa na asem tro na wo twa me ntro obi onti nkire me mpem me odiaye me girlfriend me waru biem what dey we baby a open fa ko medi what this kan nyina wi me protestika sasisika nyina wadi nyina wi amedi wala de be ko mba bia ni sasiso we onu adwane na wafa dwane onu ade chi na wasako hwegu we ondi dwane ade chi so ondi so plus Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi chese onu adwane na ade chi ana wakohwe no ano foforo obeba ye ni nsem odija ni sister se me nya oba ye wale me malam no ya ifro no se me disika no ya prema nsem papa we no otu one watete me ni ne busuafo nyina se me na busuafo nyina ye free na se me ma sole na ma san ba ho se wale me ni ne ye wale ne wale china na asan we ya o kan busuafo no omo hwe nipa omo ndwene me na be ka asem na omo fa e de nipa no ka wo adasa wo de wo ye de ye wo ha wo ye no sa me kire na menya omo de omo hu wo nenu oto ho a obukwa ko no eduru ewu se papa ya o kasa na nimi sa menya papa no hwe me a otohu se me menye enya wo de wo be ka no na busuafo no sa menya omo be kire be se ja yer no ye wo na wo me bro jina ma ya ifron first day me bra no ko school tanoso me ne ko campus me bra no so ka she me chen sister be ma wanya 40 years awon wale o ye problem uswa enware no de bia me kan sem we me bra no hu an ohun de wo wo ona wo twen nipa ni sika ni free o yere phone so edigu wo phone so ana o dis kan ye dey o de ye dey me di chabet se be mbedi bi na me di atia hospital kana na me no o de oba di sika ni ye dey me di chabet o di chabet o ko twa lupre obi na ediska no asende wo yere se on fanhwe ne ma patwan ena wo wakohunu atwende agu wo phone so me patwan ena wo twego wo phone so wie no diska ne ye dey me di chabet aviator o di ko twa aviator me patwan utri ne sense na me twinu 50 cd ndi utri ne dodo sei ende ye kwa na tu eno net sei so utwa da man na connect akrotis na kan scan ma ti se wo boss wa ebi a 100 cedis na akokoduru na wa boss na wai nti sa one year alpren tu a atofoma na se wadiu na ada na ne ye ko no wa nyina wo ma ne koi na me pedodo o pedodo pachan entutri 50 na ye di wo ko no me fa so watri 100 cedi ni nyina ye di 150 ye di 200 ye di wanya itwie na wanfa ebi 1003 na aka na moba na me so be pesca de atua hospital bill ntina ama me yasa me nim se we betimi asisa 2,500 ni nyina e ba twa Asem Beba Dabi Krobea na me shiraw na me tu wonkwam ene dwumadi a wudi sede wosi ya ma Asante mali Ghana man Krobea na me shiraw na me ma wunyini nche Nyankopon ma wunyini nche nyame ma wasefo nyina nyini nche Krobea me ra ho na nyame yi wo ma ye se
nyame yu ma se bepoye hwe program yi amu ye na wie efa abrantie die hwe papa no namba bia watima yi sa 30 million dia ma no bi bu se hwan na betima yesa hwan na betima yi bibia ti se ni nyina e Krobea wai wo papa wo ye ahomopro ni ni ma wo ye na ato obi akoma so ama wo yi ti se kande hwan ni amenu kazini mi nibio mira ho masuma wie matini so wie na me no kasa nti de me ka chen so nyame hirawo nyame hirawo nyame tu wonkom enja yeda papa ya de wo ye na da obekasa wabre no wa hwe asada no wa wie be Asem Beba Dabi enkase ma breda koso ye nyame be hirawo mitie obi biara wo studium ho nyame hirawo wate assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mini sala papa me kasa fira nyaso baba ile enka wudin awia yi odoma nkoma nyame enase nkamfo ne ntontom ena yedema udin kronkron no arofo ne ade hye awia yi moma ye ho ha moma ye ho afinsiapa moma ye ho yehyiehia na yensa ma ye ho akwa ababio aha eye otek 102.9 FM eneye ebnada eneye 24th busumi dumienu ne da etoso aduonu nan ene wiei yase hia bio na wiei yede Asem Beba Dabi dwumadie no ene yede ba besom yedi nkiaka yede akere mo dada se dwumadi a yedie yedi sua de
yɛsan de kyerɛ yɛn ho nso adeɛ enti awia yi a yɛhyia nokorɛ moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abɛsua deɛ na afei yasan akyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛwɔ afidi kɛseɛ yi so na dwumadi a yɛdie yi ɛna wia yi ɔmanfoɔ ɛne adɔfoɔ adekyie nyinaa ɛnhyɛ ne nso sɛ ɛnɛ ɛyɛ 24th December ɛna wia yi adɔfoɔ fa ahodie na bisi kasɛm a ɛnyɛ no ne nkonnua bi apaapae ama saa nkurɔfoɔ no nyinaa na wɔn mu anyi wɔn ahotɔ enti saa brɛ no na asuafoɔ ɛne wɔn wura no di ho nkɔmmɔ enti na yɛ anigyeɛ nkɔmmɔ a wɔdeɛ hwɛ sɛ wɔn mo ka maame bi a no ɔyare maame bi a na ne ba no kura yɛ awuo maame bi a no ɔgye ne ho a na ɛnyɛ maame bi a na ne sikasɛm koraa sɛe maame bi a na wɔda a na ɛnna papa bi a na wɔpɛ ne ho ano a na wɔnhu no papa bi a wɔyɛ ne ho hwee a na ɛnyɛ yie deɛ na yadeɛ bi abɔ na to wɔn fi dodoɔ no ɛno ho nkɔmmɔ a na wɔn mu die na yɛ anigyeɛ nkɔmmɔ na ɛfɛ na ɛɛdɛ koraa kɛkɛ mpofiri mu a ɛna ɔnom wura no ɛdaayɛ na wɔnom wura ne daayɛ a wɔnom gu so a wɔnom kɔ no a asuafoɔ no nso bi dedae afɛdeɛ deɛ wɔnom hunu yɛ prɛko pɛ ne sɛ ɛhum ne asorɔkye kɛseɛ bi ahyɛ ase yɛtu ma yɛnhwɛ o na yɛ anigyeɛ nkɔmmɔ na no wɔnom die o na yɛ sedeɛ na yɛ deɛ akɔ so wɔ da ne mu deɛ na akɔ so wɔ naawɔtwe ne mu deɛ na akɔ so wɔ bosomi ne mu nyinaa ɛbaa yɛ wɔ anigyeɛ kwan so o wate deɛ mepa akyerɛ wo no ase mpofiri mmoa na ahum kɛseɛ bi tuuyɛ asorɔkye kɛseɛ bi bɔɔyɛ afei baabi a na aduru no na ayɛ den na wɔyɛ wɔn ho hwee a na ɛnyɛ yie afei na anidaasoɔ no nyinaa sa enti epie prɛko pɛ ɔse nti mewura yɛwuo no wohunoe asorɔkye no ɛbɔ yɛn no owura wohu yɛn anaa ɛpo no pɛ sɛ ɔmene yɛn no wohu yɛn anaa ɛnɛ abrabɔ no emu asorɔkye no de afi wei abɔyɛ ni o ɛni yɛ di papa ɛni yɛ di o emu nsɛm dɔɔso nanso sɛ ɔde wɔ ho too ne so na sɛ ɔfa n'asɛm na sɛ ɔtumi tintim yi sɛ wɔanyɛ wɔ ho bɔne aba abɛduru saa mpɛmpɛnsoɔ yi a mepɛ sɛ meka kyerɛ wo so ɔbɛyɛ wate ɔbɛma wadi nkonim ɔbɛkyerɛ wo sɛ ɔyɛ nyame ampa enti saa nyame no bɛpagya wo ɔde wo bɛsi deɛ ɛkorɔ arɔfoɔ ne adehyeɛ awia yi ɔnsakyera ɛnɛ yɛ 24th ɛnɛ yɛsi buro nyadua yɛsi buro nyadua very good ɛnɛ awia ɔba adeɛ kyea me akɔ aba ɔho te sɛ very good nyankopɔn ne adom me nso me ho ɔden ɛnɛ ɛyɛ the last day a yɛne yɛtiefoɔ nyinaa ahyia wɔ afidie yi so ɛnɛ da yi ɛyɛ anigyeɛ da ɛnɛ da yi nsɛm a ɛwɔ mu no nso dɔɔso saa berɛ korɔ no amuo no deɛ ɛsɛ sɛ nnipa yɛ ɛyɛ ahwɛyie prɛko pɛ in fact 2024 de nneɔma aba nneɔma ahodoɔ a ɛsɛ sɛ sisie no ni nyinaa bi asisi ɛwɔ 2024 mu ɛna wia yi ɔba deɛ na abɛka deɛ kyerɛ tiefoɔ wei yɛ deɛ twatoɔ koraa in the year 2024 deɛ na apɛ sɛ ɔka kyerɛ wɔ akora mo yɛna nyame ase na yɛma yɛ tiefoɔ nyinaa afikyapa akora deɛ di nkan yɛna yɛ tiefoɔ nyinaa yɛbɛkɔ hɔ wei yɛ deɛ mpɛ sɛ ɔka sɛsi asɛne afe biara yɛyɛ no yɛbɔ mpa yɛ kyikyɛkyikyɛm ne yɛabɔ ɛnɛ yɛbɛbɔ enti deɛ na wo pɛ sɛ ɔka kyerɛ tiefoɔ ansa meda atiefoɔ a ɔwɔtie titiriw ɔnom a kwan ɔmofa kwan bi so a ɔmo aboa yɛ nyinaa akora deɛ meka ɛde atwa afe to ɛwɔ dwumadie yi soɔ ɛyɛ sɛ hwɛ yie ɛna woanyɛ biribi biara ammoro so hwɛ yie ɛna woanyɛ biribiara ama na ammoro so akora
adeɛ bia moroso ɛyɛ bɔne adeɛ bia moroso ekɔwie wuwo enti apira ye kwei ye pese ye kɔ ne nyina ye san be hia ɛwɔ afefoforo no mu anigye mu na ye beba na yente ensem bɔne bia enti no de woyɛ bia no hwɛ na ma wani na hɔ na ye no wano ɛma ne moroso enka sɛ me na me nomo bia menya me bia baako bia na me bɔ na enso so aye bro nya ni nti no mennom enwodkontoa be se enwotwe ene dabi ema no nkoboro so enka ne na mitimi dware nsu a na mitimi dware ekokoduru aha nomo na esan se madigye amuno so nti no medware yakoba bi a ehodo dabi na mitwika na mitumirika sei enigye nti metumirika amana boro so se wo yese wo benya bibia amana boro so a wanhwe yi a na yankwa amehia sei ewa enigye mu na emom se omo wani da ho na oye bibia wano na se wanye biribi amana amoro so a menim se yebekɔ na yasan abehia enti ade bi a woye bia no hweyie na wanye amana amoro so empo adidi a wudidie no hweyie na wanidi amoro so firi se wudidi ma ne boro so a ebetime di bibi bɔne aba akra wei na me ne mati yatiefo eche good me da say adofo ne ade ta yachi baby a yewura ye bia wonom nso ka ye ho na wiye Dr. Dawood onso mo ka ye ho afei ya Bolivia Enterprise for mo na mo di Future Life Smart Food no aba aduane papa ahodinuro ahyemu matonchom na wiye ya Bolivia for mo nso mo ka ye ho afei 3P garlic mixture ya Piwak Natural Health for mo nso na mo di aba na wiye 3P for monso nyankopon nhira mo ka ye ho afei medima for herbal clinic Dr. Time da so o se wo yade no all the time beto so de amaw na wie Dr. Time da so onso no abedwafo nyankopon nhira mo yade bekɔ herbal no nso ya so ye bibiduro no abia no de di dwuma asante bekwai dominance zongo frafra hini fie o yade bekɔ heba emu adwuma yefo nyina nyankopon enhyira mo Abapa Mall, the only and the biggest online shop, the most credible online shop in Ghana. Abapa Mall mona moton nioma eye very quality. Abapa Mall mona moton nioma eye very affordable. Abapa Mall ena wiei monso mo kaye ho nyankopon enhyira mo Ewurade fie Herbal Center traditional doctor amankwa papa no so no de ni ena wiei baby a wo bia no enhyira no ebi nkan me praprechiri baby a wo bia no enhyira no ebi nkan sebe ubedi dwuma obi yi ne taku ana ne sempoa de boawo a onua nipa no wa yebi enti mu a mo nso mo taa yachi ewu sika fam bibia mu no nyankopon ni nhira no ebinkamo oba yen comment section a social media so voice note mu babia mo a mo de mo nso mo adwen ni mu nim de ebe boa yen ewu dwumadie yi so no nyankopon ni nhira no ebi nso ntonkoso a enkam ena wi nyankopon nhira ye nyina na onye ye nyina ye kese eye bronya we ya Asem Beba Dabi bronya dwumadie ena ye die no ena wi J Max mahu se wa join ni show no live ewo yin Facebook ne so ena wi J Max nyankopon nhira wo pa sebe ene credit to ena form nanso mo sei mo credit eba internet ne so na mo mpa ya mo bo nyina fa TV ne ho no nyankopon so me nso me de tato se nyankopon tie mo mpa ibo sebe ya ebe ba mamo na mo nso mo anya no kwampa so kama mate in the year 2025 monyeme so amen Mustafa Said Bramia busuakruwafo osi akra ya Krobea mama ye mamo nso afrinsia pa ene yenso ye wa ahoma ne so senka munso mu ni ho a enka yenso ye ni ho nyankopon enhyira mo ene wiei Andrew Kese
ɛna ɔsɛ akora Krobea empa ya mɔbɔ ama yɛ nyinaa no emin to it nyankopɔn nhyira mo nso ɛne mo adwuma pa ne mo adwuma den a in the year 2024 yi mo nso mo abɔ ɛde ama adasa good awia yi ababaawa bi nso ɛwɔ m'anim ha na awura yi ɔde n'asɛm bi ɛba yɛnim ha ɛyɛ de asɛm ɛna ɔde baayɛ ɔbaa de kyerɛ me fa yɛ wura awura yi asɛm yi mu fa yɛ dom sukɔ fa yɛ wura mu dom sukɔ na atiefoɔ ɛnkae no na ɔnhunu n'asɛm no a ɔde baa ha no fa yɛ dom akora asɛm no tintini tietie nyina ne sɛ yɛwɔ ha nomɔ na awura yi ɛbaayɛ ɔbaayɛ na asɛm tintini tietie nyina ne sɛ owura bi a na wɔne ne kɔ school ɛhyia no ɛna wɔde ɛpɛ asɛm too ne tiri mu agya wɔpene so nti pene a wɔpene so ɛma no sɛ wɔn ɛbɛware nti ɛwɔ hɔ a na wafrɛ awura yi sɛnde me sika kakra na memfa nya adeɛ na wasɛnde na kakra mam kakra afei deɛ na ne namu a aduru sika no bɛyɛ sɛ mpempem aduɔkono ne akyiri awura yi si afei wɔhwɛ anim a wɔhunu sɛ ɛyɛ kwaseabu na wɔwura ne bu no ɛna ɔdi mmirika ɛna wɔde baayɛ a wɔde bɛdae nipa asɛm bɛba da bi ɛbɛdwafo akora deɛ kakra a mɛka afa ho no ɛno no okay adɔfoɔ awuraba yi n'asɛm ti a ne tofu abɔ mu ɛno no sɛbe sɛ wohwɛ afei mu a nneɔma bi a akokɔ so bebree naa sɛ wode to nsaniani ɛwɔ yɛ dwumadie yi so a sɛ mmaa ne mmarima hwannom ɛna abu wɔn nyɔnko kwasea paa wɔyɛ dwumadie yi so deɛ na meka mmarima a ɛde mmaa binom afa kwaseabuo mu no ɛdɔɔso paa ababaawa yi hwɛ sɛ owura yi wɔno na sukuu taamu mawie obi apɛ ne baabi afa na ne nyɔnko classmate ɛna ubisa nase na nipa so bɛsi kura awɔwɔyi na wɔkyerɛ sɛ o ne nɔɔma kura nie ɛne ɛgyeɛ na wo ne awura yi akasa ɛde ɛpɛ asɛm ato n'anim na wasan de ataatoɔ koraa ama no sɛ wobɛware no awuraba tumi fa kaa firi Kumase kɔkɔtena ne kurom krakyi sɛ o meba na mede wakɔ akɔkyerɛ abusuafoɔ afɛdeɛ deɛ bɛba bɛtwa toɔ o yakɔ akɔnya accident afɛ kura deɛ de makɔ akɔto ayaresabea ɛde anadwoma no asɛm nie obi a wamama bɛ firi Kumase aba yɛ kurom bonomaa mu na wode me kɔ akɔkyerɛ w'abusuafoɔ sɛ wopɛ meɛ na afei deɛ saa kwan wei na wode mbɛto so deɛ na awai o ɛyɛ no me papa sɛ yi me afiri bono ha ɔsan de me kɔ apue ma ntamu no ha na kyesema betwa kwansi hunu saa bre yi a meka sɛ na wowura no agye aba yɛ sika die o na de mema binom de yɛ ma binom nti no ɛno na ama sɛbesɛbe ɛma no bi ni saa badaye ne kora so ɔde bɛboa mema ɛwɔ nsika sɛm mu sɛ bɛma ho kyere no a ebi wɔ hɔ a no ɔbaa ne wo bi nanso die bi a wode yɛ na enra ana die obi de na famu na anu nti no o obi kura ɔde ho ntansa no wa wone wotie sesei no wono ɔde bɛbɔ na we die ɔtugu mu ma wura no o mi pesei me kɔ han dan mi kɔ yesei no obusa wura yi no ɔto mane no wato amane no a afa die ga na hunu sa aware na anya amaso anya ntɔ a sɛ anya ntua fa misika mame na akɔdane asɛm ɛba ayɛ no dia na mo na mutu ijataba asɛm ne ba mframa mu ɛma atiefoɔ nyinaa nso betie bi kama ɛwɔ afidie yi so manamo wa mutu ye no fa yewuram ansa kora ne abade abesie yi so yo na before no me person ke de boy ni picture to so na ye kana asɛm okay na ye ni enkyire mu na atiefo ehu ene sasare no oni asɛm ne ba ye no na yetu anamo frɛ ne papa ajasare ono no ni ba bi abrante ne wo ni bi nti ye ne kasa ye fa ba ye ho o si o asɛm no kora beto nanim pɛn ama ono efra ba ye se awade na nko mo beware na sɛ sika no ombetua de ama nti nko wonya abotre
ɛne sɛ ɔde aba ha yi sɛ yɛde abɛto ne yɛyɛ afrɛ no de ato n'anim sɛ abɛduru ha deɛ a deɛ wɔpɛ sɛ ɔyɛ ne sɛ ɔfrɛ ne ba no ebusa no asɛm no mu yie ansa na ɔwɔ biribi a waka akyerɛ nti ebusa ne sɛ ne ba no wɔ hen sisi ɛna ɔsɛ ɔwɔ Cape Coast a wɔyɛ adwuma ebusa ne sɛ ɔyɛ adwuma bɛn ɔsɛ ɔyɛ nurse but before no ne yɛ ne bɛrima no kasa ma bɛrima no aka akyerɛ sɛ ɔyɛ doctor ɔkɔ school wɔ Russia ya ntɔkwa ɔmo ne Ukraine fo okui ɔno deɛ ɔkɔ ne nteteɛ no ɔkɔ ne nteteɛ no ɛwɔ Russia a ɔno no yɛ medical doctor ankasa nti esi a no deɛ baabi a ɔwɔ Ghana no ɔnkɔ yɛ baabi a no ɔyɛ adwuma no wɔ Brema yɛ Sikuma side hɔnom na sisi a waba a wɔwɔ na afei na wayɛ adwuma 2 years mu ni afei ne yɛba bɛtua ne ka nti abaya ne sika no deɛ wobɛtua de ama yɛn nti yɛma ne berɛ kakraa bi na wɔne abaya no bɛsɔɔte ne yɛ sɛ okay yɛbɛhia no wɔ ha na yɛne wɔne abaya no nyinaa tena ase ne yɛhu kwan pa yɛbɛfa so a yɛde asomdwee bɛba ɛno na ɔsɛ ha deɛ ɔntumi ma nti yɛbusa papa no a papa no kaa sɛ ne ba no deɛ ɔnu no nim sɛ wɔde no kɔɔ school tua no school fees wɔ ho no ɛyɛ nursing no ɔmfa ne nkɔ school wɔ Russia nso ɔmfa ne nkɔ school wɔ Russia biara na ɔmfa ne nkɔ medical school nso biara nso ɛne ɛhu sɛ aha dane nti miɛnhwehwɛ ne yɛhu no kraturo do ɛma yɛtu anamɔ bisa papa ne sɛ ɔba ne sɛ ɔyɛ medical doctor o na wakɔ Russia aba ɔna papa no ayɛ din ɔsɛ bi a wayɛ course ne bi aka ho okay bi a wayɛ courses ne bi aka ho okay na sɛ wɔtu kwan ne ayɛ deɛ menyɛ sure sɛ wakɔ Russia na ɔyɛ adwuma kakra na nansɛn na n'adwuma sɛeɛ afei na yɛsi ɔmo pɛ baabi de nakɔ yɛnim sɛ wa start de a na mse okay abaya ne kyerɛ sɛ wagye ne sika na ɔgye no ɔnyɛ asetana na ɔne ne tinti ɔgye ne sika sɛ ɔbosea ama sika na kɔduru 5960 940 nti ohia ne sika back kwan bɛn so na ɔsɛ mema ne to anwummerɛ ɔne akora ne kasa bi ɔbɛkɛte back to me nti ma awura ne kɔɔyɛ nti the next day ɛne ɛma ne baayɛ yɛfrɛ no biem a ɔso wafrɛ ne ba no a wɔnya no nti onim deɛ ɔbɛyɛ afa ho biem nti sika no nso nyɛ ɔna gyeeɛ ɛne yɛ sɛ ɔba no adaadaa abaya ama no akɔ n'abusua hɔ sɛ ɔde awaresɛm kɔ akɔto wɔ no anim na ɔmakɔ akɔkyea ne papa ɛduru hɔ a wɔ sɛ wakɔnya accident akɔda hotel ɛne adeade ne naadaa ne ho nkorɔ no ba bebree na ɔse sɛ ne deɛ ɛyɛ ne yere ɔba a ɔbɛware no nti sɛ sika no bi abɛka ne nsa nka nyɛ kwan a wɔsɔ ɔfa so gye no ɛni ɛne yɛ sɛ nka kwan bɛn so na ɔmfa so nye ɛna ɔse deɛ wɔnim ne yɛ sɛ okay neɛ ɔmyɛ ndele wɔ ne ba no ankasa sia deɛ ɔno deɛ ɔbɛm bebree a ɛnyɛ yie nti ɔmyɛ mfrɛ ne ba no nti ɛmɛyɛ sɛ afrɛ Ernest biam ne ɛka kyerɛ sɛ na woyɛ nursing student no a wɔka kyerɛ yɛ sɛ woyɛ medical doctor no na wogyina so wonkɔ Russia biaa wote ha yɛ adwuma wɔ Brema Sikuma ana woyɛ frɛ wo a woka sɛ kyerɛ yɛn sɛ aberanteɛ no gɛ ne sika no yɛ mekɔ hospital mekɔboa doctor no nam sɛ na akɔboa doctor wɔ ayi ward a na kyerɛ sɛ woyɛ doctor anaa yɛbɛfrɛ hɔ mpanimfoɔ MD no wɔ hɔ na abusa no sɛ wonim wanaa dwuma sɛ na wosi di ɛdeɛ na woyɛ wɔ hospital hɔ na apepa hɔ anaa woyɛ clean anaa woyɛ deɛn ɛwɔ hɔ nti wɔma yɛnhunu na ɔsɛ ɔsrɛ yɛma no 1 month wɔde sika no bɛba deɛ yɛhu ne sɛ ɛntorɔ ne naadaa bi nti yɛde asɛm no ba ha yɛwieɛ no yɛne mpanimfoɔ di nkɔmmɔ sie Asem Beba Dabi yɛhu ne sɛ saa month no a wɔno wɔka no wɔ radio no so ne papa kaeɛ no ɛbɛduru hɔ no ɔbɛsa aka biribi foforɔ nti yɛne wɔnom a wɔnom wɔ ho nimdeɛ ɛwɔ mmara mu mpanimfoɔ di nkɔmmɔ sie wɔ baabi a wɔwɔ no nti berɛ no so yɛ a wɔama no ɛne ɛma abaya no kɔ hɔ ne yɛkɔyɛ deɛ sɛ sɛ yɛyɛ biara nti abaya no wɔ ha na menyɛ n'asɛm nka ma no okay mo abaya wo ho te sɛ ɔbɔi no na yɛde ne too so no ɛsɛ wɔda so yɛ ɔbɔi anaa wɔnyɛ ɔbɔi bio ɔnyɛ ɔbɔi bio wonya wowe wo mprɛ dodoɔ sɛe ka nokorɛ o ɛsɛ bia wode ne ni hɔ bio nti wobɛtwa ntorɔ ɔno yɛfrɛ na ɔbɛka wɔwe wo dodoɔ sɛe baako pompo ade nti no waanwe
wa no ama na anwe ana ono ana anwe wo me ana mama na anwe adentia uhu bibi oh ima no ye di sua de at least ebebu obi ono nso tie uhu bibi nti no ama na anwe me ne say say serious say no mama pressure ne there o me enwale wi answer but no for so or try am but mama kwan or try say nko bewe ba wo de wo de hye utrim say o me enware wi answer adenti na wo pay say obeware wo wi answer no ama na we adentia o ye wo experience ne edi sua de keke fabo a wunua baabi eye de entia e na aka say o pese o ware wo wi answer no anya ware wo until ne say me father bi ka share me say me man me ne da on ware me adentia on ware o say on ware me but pressure no dey banning no on ware me ba me so man bisa ni say edi entia enti na wo mitimi say me ko no nso me pese me hu ba bi a wote e na so wo kwa hweye no wa anye bibia e na me si yo mate enti wo ko ho ni nyina wa ama na anwe ofo so ye but mama no kwan na wo pese wo nware wonwie enti sese so obi pewa onware wo pa o ma nenwe nyesa oh obapa enyesa okay na se obi bewe ansa no aware ene onwe onware nwi ansa no aware wo hwa ade na nkeye pe we experience kakre ya wakomu onene dewi ankeye nkeye ho ebe boa wo nioma bi ho enti ene ye boy we di enti na ene ye wa ama na anwe pen pressure ninti na pressure na no den na no den ti ohu se wa nhwe ya e de Asem Beba sa na ohu no okay e Krobea mu ne yama a wo ko ye no bremaya sikuma okay o ko ye shasie free baby a wakoduru ho e ho na shasie free ntun sim fimfini to aso o ko ye pa sho me ko ye na ye bisa ma no asem me start sem me cheche mu wie ye no na mind bi so e wo ho no ma onu so be ye case enti me boni dina na o se hospital o de o ho no na nipa o ho no no o lab na me si there bi onu so wo theater no se na boy na ka kire so wo theater e na de ono te ho no o be ye case se de onim no de o lab onu so ye adwuma wo ho no okay onu ye adwuma wo hospital no se no onim no so wo lab aye friend Ernest no se ne mani frɛ obi onim obi wo ha o friend wo theater ho no e no friend no to speak out e no obi sai e no se obi wo ho no ma o wo theater ye friend Ernest asare no obi sai so o wo ho no e no se oni ho no o ko live e no sai bisa ni se wo tu kwan da o si da bi on tu kwan da nsa ne Russia ne nya nokre ba chai okay e no se okay no wo live dia da ben no beba e no so beba 1st December e no be reason ni ese ni okay wate to mu kasa wi no mu ka te ko no to mu wi na inspector na ka che mi se me nko o kire ne number e de maame se me nko bibia ni a e ya me friend no 1st December no na ombedi akire enti me ko me bedru ye no 1st December no e na me friend no me friend no bisa me say me ye sure say wa ba adwuma mu na me say o me friend obi am bisa no e na o say wo de me ntwen ni following week na me sign friend biem na me see you enti me sign ntwen ni following week na me sign friend no me friend no say wo ko hu brother na me ye case na wo ho no o moto aba no o ko hu no obisa no sister onya mmaye enti me sign ntwen the following week biem and then so me train into the following week na me sign friend and o say ma wate na obeye den obekọ akwa nti wo de akire mete ne nka na me see you mate nti me okoye no and o frɛ Ernest asare no frɛ me say makoye case na da ben na me ba abrema yasukuma
na je so obi abo Ernest na ma ne se waba bremi asikuma ho oso wate esa kwa na ono di nkan frɛ theater ho no wakoma hint bi okay wate okay ela me se ai na se kwan pese me fa so a menya misika no ena me fa so fi se ma hu so waso ayedin ena osi yo nti o ka te call na anche ena ne papa nso frɛ me papa na o so wo mfa ho no papa ne frɛ nti papa ne frɛ me na o se Ernest se wakoye case na me se papa mpa chai kwa mfese me fa so a menya misika no ena me guso a me fa so no ena o si yo wate na obesendi 2000 amame na me si yo sa na Ernest frɛ me o kan o se one abo apa ho enso on frɛ me biem ena wo de afrɛ me no na o si yo wo de fa number no mame 5 bo a metendi aba na me si yo mate timi wo ha 5 boy na me hu say waseni 2000 amanaba and offer me no bi sam na me say an aba no see you o de enche ye be sign den kaye na yeden abeka ho na chesa ka 3000 something no and I me see you inte wo ma be say 2 weeks and Ernest na nkasa sign frame me say or this car send me into me fa number man na me sign the number no man and o send 1000 at the buy to send 1,000 buy no mbisa ni say into say nkaye no e be sen abadaben o say wo de atwen inti mi twen ya be say 1 week a won farmer no na me free inspector no na me ka je ni say still na won farmer e no mo call ho inti o mo call ho no so ko te no won say wo share ni just 2 days be inti say wan farm ba o ma be chi no inti 2 days ni dure e no de koma approve for no e wo bremi asikuma ho into Friday we are not almost sending the breme. Tisi se ya de Ernest no odu sika nyina amawo. Me chai. Asem no de ba hai eboa ya na se amwa. Me cha aboa me. Aboa wo. Ti asida ene nyame nhira ena me de mama. Nyame mama ho den amamu nyam de ene nyansa. Emfa mama. Amen. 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 Na oko into another relationship mu a odi usika be ma be medi oh bra yini nkomo kaka odi usika be ma be ma se bia be ma ohia sika na oka kire wa uwo bia odi be ma no me de be ma no because say me hwe asetena ne mum ansa me de be ma na me de ama amenka asa ware o empna twen se bia na bia be ma na ka kire o oba me ho akire me petaku ana asempo ade ayema de so wo bia wo de beba no ai me de beba no because me de ma no nso a me mfa ma adwen sisu se mesen age na we de ye de na ade wadwen sisu so obesan age because ono no ka kire me se obeje o de bema me wonya sure se wa nware wonti ena e me ba ase yi me pa cho dabi se ngo ware wanka case cruise dabi because o ka so de bema me nti o wale me kura nka meje broken heart na chi wonti na ma wo ye wadwen so obeji ska do mebo ancho wanya classmate ya wode wakofie nyina na wanya amfo anko kire abusuafo na wonini di don kakra tumi kobra mies kuma nyina kokosra no enso kra wona wo se se wa ma na anwe na woni na jai ni broken heart ancho ancho oh munya relax ancho sa any ese na boy no wompe no gidi no de buy ni because now the pressure na no odin die gidi na no ye because the way now o ma me pressure no say me ba be walo yenko hu abusuan beginning no kra no onya me number no kra no no say September ni mu kra yenko na me stop on say onya abutre sa intina me say me hwe wonya sure so say bia nkode aware na ebe daada wa bepe wawe say bia me ware na nkode me ware na enya wawe enso ebe wo musa eso no na adwen minim adwen ono na ewo nti na ono ni nanti mu no wa hu he
oh hwe kwan be na neska ko se na say yenye close sa as obi a woni baby nti ye fon so course nko a eno na moye ade weni abrea ware pa na debi nyane sa na ne sei oda o ma ware ho mpaye oda o ma ware ho mpaye so obo mebo so obo ti say ne wo pa ware wale ne de odu mpanyin fi so yo ba enko ade ye den a wo be ware nani amiemie wanim na me mama for David na uni market so about we say wo market o saade we wo ko eya country China e wo ho ye wo market wo ho ye wo market wo ho ye wo market wo ho oba waduru na ware mfie so no be ma wo nso waduru a wo nso tumi ko ho no akọ hwehwemti man found to market oh boy but boy no sa NSC enioma be na okeka kire wo excuses be na no de ma de gis kan free wo bra wenim na kana mete ebi wo ha wo se ekomode no ebi wo won so a o se okọ baby ni edi o di kan ka hwe me kwampo se o de me be ko soja enti no okọ o ka hwe me se wo akra enti wo kwa ko ye ho adwuma e ma ni twa pictures ni bi kra form so ni bi e de kire me but o send the buy no na animu no adwudwi ayi ni reading no entweye ni ye e ma me ko twa o ka hwe me se me ko twa me passport mfama no me ko twa de ma no enti owie bibia no san fra me se owie bibia ni sika shorto me send ni sika na oni lolo fe waka ai station ho o friend adam fo bi se won send ni sika na adam fo no so sto onya fo sika no mbae in the stories no bebre oh yeah sure say just coming and no person was coming enye pebi na obepel na emumo ye na dwen say enko obescamel ende ono anadwen enti makodura akra eno ye baako ma me lorry fa shorto ekom de me enti mamskanto aduane ni na ekom de me na mamskanto aduane ni eno nso yetumi hye ho bosam de usika be ma wo because say eno no waye say okase obetua na enye say oje nso a wonje ne ketwa oje ne kese enti ekom de me utumi gesen odi koto aduane na begu ho na waje sen bia 200 cedis bia 300 cedis iska kese pa wo de ma no pa na esen eno ni ene ne dikan ye 2000 no awo so de ko ne dan sika na okọ han no enso ntimi ma ni bi soso ena o ma ni bi soso so on fa nko han dan oyo okay arafoni ade share enti awurabai na semo a ode ba yanim ba bia akosie no na yamamo ate no na wiei ensemo a e ba yanim ene sane esisisi ya ne be make sure say e betete afri ho ewo eneda yi mu na monso mu ahunu na yahunu sane eko ene de eba oba de echi ame akra ba bia asasem we no na yenna inspector owo Asem Breku say ye Breku right eskuma bremai yenna brema eskuma inspector no yenna na se obo adwuma pa yeah akra yenche ye tiefu bi kitu na naji abo tepa kwesiase wotie dendende na na finchi apa akra ya beda rain so ase dodo na okone sini ya oma bebre sini ya oma ade wo gra kezi egu so do so gra da no akwa kai se ebre bi awura bi ba ha ma ye ne inspector bi kasa e ma se ni sei na ne kra wa ma ba ne se posi nche no wa wie ohia wo mo ana oba eji se obi wo ho ewo mu a na kezi foforo aba
Ndi oba no be hwim na di wonni didi komo anu wakai se wo na wo ba ha ko bada maami enrade na bi wo busa na ko si sai oso mensa kan na ye dai wo dem bam jo enti ya da rise wase se ne saka ye obaye na ye ka we so ama wona etie yen ene wona wa masem ba ha ne se enye wadwen se asem na ba enti ya be ka na radios ndi ya wieo ye ka ye wie yo yen ye se ye wo kwan ahodo bebrebe ya ye be fa so a ye fa ba bia o se ye fa e be ye bia no ye be fa se we ye wie ene wonim se ye wie amakan radio so we dey papa totoa papa so wanka hu onu amuzu totoa papa so wanka hu so omo tikuma se na omo ka omo asem e dey ye kwan enko ba bia wa wie ye wie na wo se ye fa kwan foforo so ekwan bia so se awuran sa beka ni sika ndi part 2 ni se wo se ye weke e wo hono ba bia wo no ni tikwa na nke be mi yi na di enka na djuma kra na nke be bo no enka ha na anya yi a posifo ni de na anya yi a ka the next year nse be weke free so ko mo wa se ni pay ma ena ga afa na kombe de ne papa ye betimi ayi ni mienu se ye ne Ghana mpanifo kasa na omo kasa omu ni ho kwan so omo de nsa to akatua so a ye nim ba bia ye befa ye nim ni ye be ye endi wasem ba ha enka se ya kan ye wie o ye wie ye ekwan bia so we ya de bo mu wo ho no ahono still no adwetwe ne ho kakra no onim se engosi aga endi abra wo sandi we wie ya no no odwa nanum 20 no we odwa nanum inspector ne sa ko tin wo ne o say hey masa hweyi na ba bi asem ne free ba no enye ba bi ketuwa wu ti menya wadwen se senia eyi ni ye be ye ni agya ne sa 2 days one fa ma de to aso beba fide ne wo po ne ho po fide obe sandi sika no na wo de akoma wo no endi wona asem ba ha ne yeto ye nsa fro muntumrika na momra na ye nyina ye ntena se ne ye nka na somdwem wo be hye bon so a di so anya sa ne yeto so edi ho ba enti asam ne basa na ye ka na ye wadwen se ye wi a ye nwie de wo se ba bi edifa bia no ye befa ye wo kwa hodo bebrebe a ye fa so a ye di kum wokra ye kra de ye wo kwa hodo be se nwotwe enti se ba ko anya yi a ne edi ho no ebeba afei mo nso so amaye ma adwen se mo de mo adwen ene mo nyansa ebesisi amanfo no mo nso mo hweye efiri se wodi obi sika bone no na sunsunsu aso bone ebrel eba so obi aye adwuma saa waji akatua nso ohun ne wano da da bia e ka sika no waji a ohun ne ebeye ubohunu ani se sika na se woni na afo nyina wa adwumam akatua kro na na omo je ne nkrofo ne ji omo de na omo timi de ye biribi ba wono ji ne de na nyina ontimi mfanya he na wode ko hye ahum ni aham na no onkai se birebi atwamu no obu obi kwase ya we kura no senka krachi no apa awura yi chew se wotia onpa awura yi chew na onsan fasika ni bimra ne se onfa nto akokọ eni kosua nhira na no atete a wode awura ya famu no nti endi se wotie yen no aye bisa apanipa ne chew enye se sika wie no ene wo se wode ma awura yi wo se o mane bibi tokosua na akokọ efiri se wode awura ya fa yam se be ya awura yi be akoma beto ne yamu na ne sunsum agyae no anya sa ne sunsum kutanimu one wa se ne bo se obewa no na se matua ni sika wi watua ni sika wi sunsum ben bio sunsum awura ne da boy no da so di ya wo de ho wo da so di ya akra kasa ne ja se dia wo da so di ya no na me wa na me nya anwa wa se we wa busuafo no no adi kai ko bo na busuafo ama ne se me dimi kunu ame be wa no be tia mo akra enim gu asie kakraka we no omo ti ho no omo twen oba akra enti we enya ya enti sa ne ma we nyina wode na famu no no wasa afre na kwam de me se ye no kure se ne kwam de no na awura yi ma ni sika to aduani di ya sa abra no wanhia awura ya nka awura yi bewu ko bewu kakrache no ka bia nko wi se ye no kure pa sa awura timi ma ni sika han dan
edemu ene odemu dwene ye ena enne wode sika wie ama wura yi a so akora ne huwom de o kan de oba de say watua ni sika de ama enti de yi 5940 watua na de ama edu ode ne famu no okwa ye no ankwa ankopre de ode famu asa wasanya da ade mete ase o me bi menkase bi a one day ode ba ye no ba se be ya na kuma beto ne yam na wo se boy no na ehunu na wo ye anya saa esunsu aso a wo se ba ne de beba aso twi bia wo se ne nsa ka no ne nsa beka se kwam di wo na obi atɔ aduane ama wadie na katua nie wo so be wale obi anu nti wakwatam sika ebi kura na ya bosia se obo bosia wo mu da wo ji sika obi ho e de sande ne da o kasa gum eba shine wo ji sika obi ho o ka ne sei ya mi se me na me de konta de wa de oda ye wo zanyom no unim to hwe de oda ye me unim to show akura wo wakom di wa wo pesika no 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 di ni din akopɛ bosia sɛ mesra mo akom di me ma misika nto aduane ni no de ama wo saa ba ma we na wadi na wawie na katua nie hwe de odina fam emfie duduo oba ha hwe ka akora ofurufuri ha no mokɔ yi no akora na sa wote wona se wanti manya nsa bi anka nkyerɛ no a ni tunso aso ne de etwan na akora we mi mompa ye se emfiri ho da kopem se ono ankasa ebenya ne ho na wafra wurai na wapa ne kyɛw ti wafra no yesi wakoye case na nkonkoye case gogoye dai no onim se ogya ama na fa di o emema bi se market no good medase awade achi ame na moate ne nka no we ye bronya comment na wama no ede de abezi bronya program ene ye no baronim sansem we nyina no eyare hosem se oye bema na wasi so bobra na opese ebesi wiye a wadaroma se ubetumi a eya mema nkanka enyi onomo ano emfiri wo so ano ni bi wo ho a ya na ya no hunu sebe eye sebe ensem a abanim nemom genuinely diabawom bie ene se unim se abaya we mempeno nanso megye ni sika di saade we nya manko emema binum nso ye hwe mihu abaya bi fresh girl abaya ne ho efe no abodam wayi sebe na dream onya hawo ena wo hwe no a obo ye nche na atade bi ehye no ne etuo bi egu akwada na chi no na msi we ye nche ebetwea ye twemlanga kire se so obi ne form ye te se den na wo bodam pe na nti bebrebe nku akura nti nyaahye ni nyina betwe ebetwe enam yes Dabi I'm curious about this issue enam busa obi no kire se oh gateway ha ofrifia ha enam se na den unim story behind akora na bodam no wagegye be ma bi adi unim wampeno according to Krach no o say ompeno ompesa boy no na wagegye ama boy ni ho akodim ya wonim so ne wanya ne yire wie wono ya yire de sa afa di oba me pese me ware me settle down with you no afa na again ne ba be ka kire nzere na wo na onim se me pewo me pewo me boy nie no a kire ne boy no se sa oba kire o sa de we ya wo me nkwa boy ne ho sa wo ne na ekwa akoko enye bi da be ma ka se wo oba me pewo me ge nie me nkwa ge ne ho sa me ekwa akoko enye bi da bema na jiju sika di oba na jiju sika di enko na akwa ne fa ne ho adwen unim so to private car nyina nketua yi bi kambu nketua bi ma age no ene ge ne ne otika ni mu preko pe ene opake ye no ano no wayi abusia na ye bi ankosi aga ge fresh wine
ɔnenam enti deɛ wompɛ no onua ɛnye ho sika ni na saa genuine case wei wɔ mu a deɛ wɔbɛka saa ɛnyɛ wo no ɛbɛyɛ wo nipa bebree aboa nipa bi wɔ abrabɔ mu adeɛ wei sɛ nka ne nyɛ nipa asom asi paa ɛnka bi anka saa adeɛ wei tɔɔ nkɛ kɔm a ɛkuu kɔtɔtoo anwea soɔ no nkɛ bi anu bi ne kuu ɛnɛ yi wɔnyɛ ɔtap wɔnyɛ ɔsas ti deɛ ɔpɛ na ɔde yɛ noɔ ɛma ne nni yaw ne ngu so na wobɛnya asɛm kwabra ne dwene wabra wɔ ho ate mɛma nkanka na munyae ɛma sisie no na ɛma no wɔno mu bibie no ɛyɛ bosom deɛ nti ne ɛsɛ wɔbɔ adagya tena fam twe ne to ase a ɛbɛtumi ayɛ wo ho adwuma ɛyɛ deɛ nti a ɛyɛ ade a ɛhia nti ɛsombo nti wo sɛ yɛkɔ hɔ a yɛbu ntwerɛ ansa ne awura hɔ yɛbu nkotodwe meboa akasɛmboa yɛbu nkotodwe ne yɛde awura hɔ ɛyɛ ahemfi kɛseɛ nti ɛyɛ a mɛnkɔ nkɔyɛ deɛ wobɛnya the wrath of saa deɛ no wobɛnya asɛm sɛ yɛ adeɛ Dr. Eben of Ebenage Herbal producers of Hepa Plus Paviplasmos na wiei owura Ebenezer Ajeman opanyini ne nyankopon hyira wate nyankopon hyira pa Hepa Plus Paviplasmos nyankopon enye wo kese onto nimdie mu onkoso ama onimdie no nye kese se beya ubetumi aye nuo no yiye ama amanfo nso se ne amanfo nyamu chefa adanse amanfo di efa Hepa Plus Paviplasmos ne wono wonum nso nkoso na wonum ni nyankopon hyira wati taya a wode ama Asem Beba Dabi dwumadie kura no eye ye mfeye ya ahoho akeke emboa a wode aboa ye tiefo ensem no bitumi ba yanim papa no beto so no wayi sika osegye momfa moa no ne ye de aboa nipa kro ohu se ne tie ni no yi so e ba ye se wokodwa so wokohwe amanfo a eto se ne amanfo nom adanse amanfo die enya asem ketwa na bro nyai metufo na makamfo amaw se to Hepa Plus to Pavi na to Plasmos wan kasa no numbi ansa na wadwen ho se odibi nso eche sabre doctor abedu doc ena de ya finshi apade tuyenjidie Dr. Hepa Plus akwaba ya nana ho to say nyankopon adom ene me say tuyenjidie yes jidie ne de eguso to se isi am dudo na jidie mu apagya o sure ya meduro na ho ode na akosoro opanyi bi se doc na kwadu metadi but me hunu hwe until se o ma ye de Hepa Plus Paviplasmos ebeka ho no amasi sei no me di kwadu ne de to akira me hu se ne ma ye pa na ne gidie so ankasa ti isi anyame adom ne me mu aye din ama no se nya se bia ne sika sem ne nko yi o wase ne me mu aye din na ne gidie mu apagya sebe so tenene na mu a enya baabi kosi ema bibia so ekoyie na mesre se ebia 2024 yi obi wo ha onya Hepa Plus Paviplasmos ni bi nomye ene me ma wo akwanya kese drugstore bia abenwa bovrem okwa wo se Hepa Plus na emiensa wankasa nso watibi se emiensa na osre omoma omiensa ni nyina bi miensa ni Hepa Plus Pavi ena Plasmos na akra ye topaya na dodo no akwa topaya na ye ho ye de ese bia bapa last week me kan abam na last week na me announce ye kakra koye no onim se Monday ni esan ko stock yo wow se ekwa dodo na anim de topaya ni nsu tumi ye dodo na anim de topaya no etumi ye anopai me ba bedru ye no na mahu se apostle aye momoa e condition e office kra wadum no na mze krache na adan me ma ba mfifire teme onso adum ekon o se awode me nana na mze me bia me dro ha topa me no ba bia me nam bia Hepa Plus Paviplasmos no me bi ben me yes enam wo china sebun yes
Here me tutu bi go mu ma no. E ko mu no wote wo ho ya wo ye na. Isi ya no ho hye. Wote e ko mu ye na dwuma. Ho hye. Enye ni nyina na e betumi aka wa. Hepa plus, Pavi and a plasmos. Mr. Unya binom ya. O de okwa. O si ya ma me nsa ni nyina bi. Na ewo mu a Mr. O de try to paye no baako. Wa unya binom ye no. Try na ho se na de nko a na woto paye mu a. Aya se ba na asa. O de ko try baako. Na obeti ase oti ase na okwa na wa enya bia nsuo no nso ya pagya hoɔden nim nti obi hɔ kɔ se mekɔ ma enya bi nti nsuo no mada bi nsuo no nso equally ɛwa hoɔden ɛno na isia nkɔfo di nim woman ba akɔ se nim fie no 54 54 na sebe we no etwa enti o se na tenka nyina ayira onya hepa plus pavine plasmos na ye maame mo ton ne ma ba so enne se wokɔ ba bia ye ton ade Bantima, race course, tafo, atunsu akra. Dio omo ye ne se onom ne hepa plus pavi plus muswia no dia hye ne pan bi mu ase na o ka tadwene boso. Na amaye maame mo enya ne jebi. O fa na series no. Yes. O kana tadwene boso omo kire mu a awia no mu gina so no. Se onya tadwene we e ka hepa plus pavi plus musho a ebua ma body ne ni moja na sa ano nyame adom naturally bibia san yo okay ninti mu aye pese twetwe no ne to ase bi sebe obi ho anase ne nase no heat e bono saafo ni nyina e di adanse sese onya tadwene san to akira obedru fie no o san wa hoden foforo sa abo okore so oba be too far akwakoso de so ni mumu editi hepa plus no ne de enne mesre sa wo yo ba na unya binom ya we de mesre wo ne bo onye din mana moto 20 Ghana cedis ko drugstore bia kwa ukra 60 abenya miensa no wo de try so de atadwe betu akiri na hwa ade wo be hu de nti a ene mrantie bebre asi heaven kwan so ko kane no brantie abonitimu pose op heaven akọ obetene no gina hell kwan so jata sebo candidates ni sabi nsuo bi aba be hia no basa emoa ene mrantie dodo na ekọ heaven if you say ye ma menom ye nuanom ma enya atadwe bi e de ato hepa plus pavi ena plus mosachi mesrew o bawo school aya no tie yare o tie mi stroke bi diabetes obi ho ye dwuma kakra bi na o tie so obi ho no ma aya na ne boa no hyehye no obi yafunu mu aya na eye ne ya obi atwa scan ya kane hawa kire no obi labs no said the etie infections ahodo a o go through obi menses for some months ebi cry dey years empese beba obi a family planning awie sabio issues upon issues ene mede me number yi e ma bomodin na frame na onso nya akwanya enom hepa plus pavi plus mo say ya tadwu na de betu akire o say ye kodu na onso de betu akire o simple ure ye fikubensio no say eno no de expect no bi eyire ede ye bibi ma no a obeche captain ade yi what yes ayi ahenema kokoben he ya what o say ofri kromu baaye no Mr. Amwa ofri kromu baaye na yire Rebecca I manu hepa plus pavi plus mosa chese kodu egu ho bono no on try sa ade ni bida na wifi enom ne de san we atadwu so ohun se wifi a free mu asori afri ho wifi e beba asase wo so entimadan mu ate no de betina na akasa ni nyina wuzu bi ka ho na o se onom hepa plus pavi plus mos Mr. Amos we hu e ba sa hu o onom aso we hu de obetumi akai e se time a oba no hwane kodu na o de hihye nanum aso kodu 5 no ba de hihye nanum na aso owie no odi avrozo na hoto no e ho atodo na no nim se no anto oba bia na o de kodu bai dakro oba fio na kodu no se sisi am kodu die ye na de na wan fa kodu anto ade achi aso de no munum wi a me bie bibi so a kire wo oba ni yi drink bi obi san de na wo drink ni ma Madam Rebecca say o de atadwe kwadu wa blend na ode kubensu no asan wo no ti oba ne nom ne hepa plus pavi plus mos wie no na obo na afunu mu ma wie no semi round so je to aso o say enu kwa enough so ba be che captain adio oba ne tatie captain
It is a mix na oba no hunu say not only si de bia na ebedi na to da yetumi hunu bi afra na abranti bi o say ono ni mfie ne nko anim 32 ewie no ni medin komo so dog aya wo use terms na me so me use terms e de adimadansi a o di ne so de ama also electrician into a person use omo ne electrical things no Bato ose kane no na bribia no odi stabilizer ni UPS ansana wotumi ama switch na adwuma de bia giso onya UPS bi na ama volt no abasoro ba si onyu so UPS bi odi ohia so benya Hyper Plus Pavi na Plasmus no de kwadu atu akiri wawie ose volt de basoro kama voltage no say ye kama ose tumi so fridge nyina can normal light a great to me so na bob and normal touch battery required to me so no o volt need to me so current form was he say o here UPS ni stabilizer bia o to me so fridge ni na o to me so fridge onu an so de ne kwadu etu akiri kwadu kwa wawie o hia onu abema bisanse o kwadu die eti sei okodu die e ma ne de omo so omo nshauti omo de omo nim se de omo ye no ordinary o e ma no de omo ani no hu se ko pa tabibi signal digina so kama Hyper Plus Pavi na Plasmus unsana yo titiriache unase ya ne pija o mu anase o hu yo basabasa mesrewo e ye fie som 3 Hyper Plus Pavi na Plasmus drugstore bia benya bi drugstore bia Topa no so ya available. Ma complaining ache. Doka ya na Asante ma ya na Asante aba. More. Na ye fast. Wa hwe abesan ko na o se media asa. Enye wanwa. Yeduru aye top. Yes. Yeah. Yes. Because last Thursday ya na stock ya. Monday na se san so stock ya da shops. Enti mesrew okwa oji unso kakra. Topa ni bitu akiri da achia semunti. Edu ba bi na op bibia. Eno no wo beti de me kire na se. Hyper Plus Pavi and a Plasmus. Obia to minom. Okay. Question by kwa na obi bisa ne say doc said ye to pay you kind dear mesha ye mayo mo ss ni sie mo ben ho kra o da bi omuso well being no na bible kan o so go enum say no so ahini ayi omo dia ntime nsi mofra no kwan well being ye kan wanya de wo dwen ne ka ho but wo de no eno na wo de koyeye oba ne so de kosua de obi de kwa koye adwuma doctor say grade ss for no omo nya disua nko a omo so well being ni hia eniti ma oba no nya hoden se be ya yare bi dada no ai obeka obi se dana Krobea panyini bone o Dabi okwaboase a se o se tech for ma kwan a oboase drum for ma station hono no mo baje so e ma dey enkwara ni be fie o die entibu se drum for ma no se die enti no mo ba sa ansem no so mu well being no to da ben drum for ma so well being ye e drum for ma no e discover enu nti na me pesa me kire se we jomni ba oni ba ba onsam sa ne de yes compare the fear some 3 Hyper Plus Pavi Plasmus mama number 0542 77 85 72 0542 77 85 572 and a 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 Nyamisha apomode mapade eno ane Hyper Plus mixture Pavi Plasmox Hyper Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hyper Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hyper Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomudin hu hia me yie esne bibia
enti me ma no mpa fie ha share woye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and ye won so we Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magie duro ready pa Pavi Plus Mox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacies na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 360 capsules. Ya ama nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na ekura yi. Me ma Dawu 360 capsules. Ɛmpa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawud fo yi a na yɛ Dawud ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo sa wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244-886437 and 020-168-1717 FDA aje adwadie nkratoyi yi atum Dr. Time Daso minya udenie we kikim abna na wo ya yaro fa here Medimafo Herbal Clinic asani nyina Medimafo Herbal Clinic Dr. Time Daso me ko ho a wonum hwehwe me mu eye me diagnosis no de be ya ka diagnosis eno bi ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etuafu me widie mu a me beko Central Market akoton me nioma yi o wa sibe ma stroke no so eko hwe eho sei wo bi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emo san fa no yade mabiu apart from stroke yare a otumi sa ntem kra no awo nso otelete se oba wo hia wo na Dr. Tam Daso ebehwe wo a charge no kra wo nyi sika no age se nyinsa na bawie ansa na wagine sika enam so wagine hudie nti osanye penis enlargement wo ye bema na wo bema no so a wudru hɔ ma wo ma woduro 5 days na hyase pagya ne mu ebe pagya ne mu a kosi se wankasa sasa wo pɛ no na fe wogya duro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye ne kokokora Medimafo Herbal Clinic Dr. Time Daso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244 774282 and 0245 616336 Medimafo Herbal Clinic Udimafo no hwa obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye mre future life smart food bebo afeidie aye abushia nchemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia Enterprise na akofa nuani ye ba omayimu encrin woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben Sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that che ho ban
Me mama ma hye me pao. Na me papa nso uso no ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de wo mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yensi yie pa. Me kame kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa so sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire ho adura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch be na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yibi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye mi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 sawa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Odoi no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene wo bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya Mr. Bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe na ni fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yenkasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumase Bremai DVL Nenchempe Osekwadwo area wa ema review nipadua ne kanea ene yeni Sister Spices abra what did dear feel dodo aden nansen en so kwadua ne aye dabroso ninkwa ne na bomu en so fama na pa so fama na pass hey bra asamra no waka no na the secret ne say hey tea Sister Macro kofa buy onwa na wakofa Sister Spices abegaso Spices are hodwa Sister dia begaso eno ne me hintasem yo se wo filia pontia what flavor fish kwanya fish flavor sa kukonso na oberia chicken flavor na so pese we stew so a stew flavor so cold do beef flavor e fe se wo pedudu to aton and one say obeko edum pampa so PZ Roman Hill Swami Market and a Bantama Market and can so CMB ana Okanshi ubenya bi wo friend 0243 535025 and 0279 140940 FDA agi edwadi nkrat we yatum
Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden. Ena nso biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun. Ani wo yi me yensen. Bra, sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time Herbal Mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA aji ejadi enkratu yi atum. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4 yakoya yaba. Ahaya 102.9 OTEC Asem Beba Dabi media no. Wasonda sugu so ene wi awutie yen ene wi akro ya nso o heyen live ewo efidikasie yi so. Ene wi last day program of the year. Nunti oba ye YouTube ne so a amanfo a de onom nso anu asem bi aba ho. Okọ me comment section ho a obi a opese o ma na funhia pa bia no de ni din ka ho bi to ho a ene mekan ama obi a nso ate won so wonka wate ase ene wudi the Beatrice Wilson. Beatrice Wilson also owo Kurdistan, Iraq, Kurdistan. Osana na ya Krobea Asante na wiei oye live ewo Kurdistan ha. Na ye monitor pa nso ewo YouTube ne so na Nyankopon enhwa pa. Mate ya da si eburu Beatrice Wilson said da ne da wonsu tie yen. Afei Alex Chey also owo Minnesota. United States of America. Wasina na ya Krobea Asante ena wiei yenso ye show ye wogidie wa rechemu se Nyankopon so adum nti ho eden. Osi please kindly send me my Xmas greetings. Fame bronya munchia fama amanfo e wa Asante be kwa nyina. Yo mate Alex Asante be kwa ifo nyina nso da ase jo so wate ena wiei se wonso da ne da wo ba dwumadie yi so na won so ba beta ye chi no Nyankopon hira pa Alex Chey Josephine Owusia eno asana ya Krobea Asante happy Christmas to you and your team Nyankopon hira mo na onto hira nsuo nso emfamum so Nyankopon hira won so Richard Sean osi akra Krobea ma hey we afisiapa mate yada si ebru Jack Brains wo Jack Brains Media osi akra Krobea me so me hye studio me ye adwuma na me hwemu tie mo ehunu de ekoso Nyankopon hira mo na omo aye nyina ntutu ya na mo nso emfansiye yateda ase ene ukọ Barena Isaac ewo ho ene osi akra Krobea afimumu nyina de moye de ama omanfo nyina no Nyankopon enhira mo na wiei yenso ye tiew na ye hwew yate Philip Owusu Asare ono nso wa Wellington United Kingdom mu osi akra Krobea mi frinkawe na na wiei wada meburu ma memmam wa frinhia pa na yensire Nyankopon ni nhira ne na ho bambo enso se enkamo mate medesia UK fo a na wiamu tie ye nyina no Nyankopon enhira mo maduru ho die mia menua ba Miss B onso uwo UK na wiam yenchiawo na adehie wo UK nyina no gwakuru eko onso uwo UK na wiei onso ye chiawo
me maame afia Asantewa UK fo ni nyina no and we a very good afternoon to you your mama afisia pa ama people and was na Krobea Asante maame ma no abedwafo nyina a Merry Christmas and now we oba swami post office ya akra yenso ya wahana chia me master chia no mame na wish na Merry Christmas for me your friend Masa Akwasi Chei mate ama Masa Akwasi Chei so das wate Masa Akwasi Chei das Merry Cancer and was ya Krobea Asante ewia me mamwa hebru na mame mfa wakonye so na memfa ma mia makuma my sister-in-law a happy birthday. Na Mary, o sister-in-law your friend is say or he one farmer inti fabra. Why? Inti Mary Cancer kuma wakuma Mary Cancer so ma happy birthday. Why? So ma happy birthday. Nana Krobea abaya no we dia ampo mumie nanim na momfa nintum na ne ye nyina ayenso yemra market so na yemra behwe na yenhunu de ekọ se ebeye yi ana ne yehunu se ayeyi na ayeyi preko so mje je na kotena se na wiai Dr. Dawood Edda Dawood Herbal Hospital ano wiai opanyini osoro boafo osoro nyankopon oyishirawo na onto onkwanem ontutu wanamo emfansiye na omwawo ewa akwaniasa hodo nyina mu adofo enra meka asasem we kireo na afi enioma akoso ewo Dr. Dawood aso ye hono enya asem ketwa hwehwe no fatosoro unya ba bedru ho a de beye bia seye yade bi na abekọ so abu a kianeke obefo adanse. Yeah, I'm telling you. Nano krachia wono Fijasi New Town SD Asafum eno okona sore. Woye na dwuma kama wakona dwuma ba wabebubu aguo ya woye ne ho ya enye. Asori fue so na sene se nkomo de ne ba. Doctor se menyi usika me show free. Ampani ampa ni nuane ampa wahwe no. Ama abranti a wontumi sore nante no. Sesei ono anante na ano memne dai na omo call na ase som na Fijasi New Town SD Asafo ama Dr. Dawood nkunimdie fugu ne ne che de citation atoso e de ahira no wate ase papa ne wedru se wode wo ho bosa papa yi na wo yi obi a wo pa wo na wo ne ma oba ebe pa ho ama wo wate bema obema ne da form bem woye ne hwia enye yie kwabrane obema no ebe peja bronyan holidays say di ankemu ede enso wo ba holiday wo yam hyehyew kire se obai de betatawa untumi bronyan so de nke de kama wati ase minu abema bra Dr. Dawood ho no ma ne mpeja emfamao emu ayemre a ebegina so kireban wo hu say yes on so hye ho yade bia etetew ebia yenam yade bi na akofa sa haw ni bidi aba ama obema ne kora atwikom ama oba sabi nsuo bi gu enkabone bi aba ho nom ne ade ahimfie ho nso de enki edi ho niu nanso ene hwede abai oho ebia mo jabroso mu haw bi ewo so esikire yade bi nti ama sese wayemre pa wompam mini aba ye de watu aduro so aka kire o se wo be nom no wo nkwa na nyina wo de bra Dawood Herbal Hospital ejeso krapa na oba ubenya wahoto ene wadanse bobo Dr. Dawood number na affirmative Dr. Dawood number no 0244 886437 0244 886437 and 0201 681 717 0201 681 717. Okay. And awuda die munchi ankoma wo ye frau Bright AJ ona wo ye general manager ewo Best Brain Publications and then we are the entire staff of Best Brain said ne owura Bright udi wa wodai
ɔsrɛ nyankopɔn ne nhyira nyankopɔn na ho bambɔ ɛne ne yɛkuduro honhom sɛ ɛna awia yi ɛnka wo afei awodadeɛ mu nkyiakoro yɛ bi nso nkɔma wo yɛfrɛ wo Elsie ɔsɛe akyampɔn dodoɔ na nim sɛ yɛfrɛ wo Suti Ako ɔwɔ Dunkwaw Nursing and Midwifery Training School na ɛnɛ day Elsie wanya afeko ɛde aka mfie ho na o maame ɛne o papa Juliana Champon ɛne Kennedy ɔsɛ Champon sɛ na wie yi ɔsrɛ nyankopɔn ne nhyira ɛne na ho bambɔ sɛ ɛnka happy birthday to you ababa wa yi asɛmi ɛba yanim ɛwɔ afidie yi so na asɛm no maka kyerɛ sɛ ne yi akɔi deɛ aka mbia no ɛsɛ sɛ yɛte firi hɔ na amanfoɔ nso hunu ti wei ma mema jataba ntim firi hɔ mfa ma me awura yi ɔse wiase na bra bom onya anigye da anigye adi anigye onya bi da ne sɛ ntine sɛ ne maame firi mu ntɛm ne papa nyini ɔkɔ nanim ɛna suku a wɔkɔ JHS mu ɛna ɛniɔma nhyɛ da nkɔ yie ne ho kyerɛ no ɛna krakye bi a wotua bobo yaade ne ho bae sɛ o ani gye ho ate adonko kɔkɔɔ nso wɔ sisi fia ne bi tie ne yɛte saa deɛ a maame ne ho nyɔ akwadaa ne sɛ wobɛhwɛ me ɔse an ɔse yɛ ne yɛte saa deɛ a me nso me de me ho bɛma wo kumawu akyi hɔ baabi ɛhɔ na akwadaa yi ɔwɔ sɛ makae ɛna krakye ne hyehyɛ hɔ ne hyehyɛ hɔ a ɛna katwom akɔnyem akwadaa no wɔnyem no na kyɛ sɛ baabi aduro no ani yɛ nyan tie ne yɛte saa deɛ owura the results has come pregnancy mempɛ kɔyi tugu ma me ɛne ɔse daabi afei nyinsɛn ne wɔ hɔ baako nyinsɛn ne wɔ hɔ bosumi mmienu nyinsɛn ne wɔ hɔ mmiɛnsa boy ne konya accident kasa ne nya mu no ɛma no ntumi nsɔre ɛna ne gea no ɔne ne wɔ hɔ ka kyerɛ nsɛ wo mempɛ obio bɛma wuntumi nante deɛ wanhwɛ yɛ kura wakonya sisie mu problem anhwɛ yɛ bɛba bɛ affect enjanko tan no ama me nso makonya haw minya minimu twi a minya ahanso twie enti mekɔ enti abosome miensa into abaya ne nyinsɛn no ɛna boy ne former girl no te sɛ boy na tumi asɔre anante ɛna ɔsɛ ne mesan ba genti adada asan ba be fa ne boy obefa ne boy ya boy ne nso akɔ na wanyam ne won sɛ me girl ne kɔi wasan ba entinya de sɛ wo mepɛw ti free bra girl ne nyam ye kosi so ɔde wo boy na ngugu so bio abaya yi sɛ metumi pa boy ne kyawa sɛ wo de wo mpɛ me kora ɛne me ne da sɛ bɛ ya me kɔwo a metumi awo asomdwem sɛbe ɛno nso a boy na mfi no ɛne na ne da na ne namfo no mmienu bi ɛna ɔhene bi te ba etwitwa bi ɛna ɔmo di ne ho konkonsa wɔ ba hɔ no ɔhene no hu sɛ abaya na sɛm ɔya ɛna ɔmo kɔfrɛ ne ma no ti ɔno ne totɔ awɔ ho ne ɔma kakra yɛ de kɔwɔ kora de ma yɛ o adɔfo abaya kyerɛ sɛ wɔ wo wie ya hrom boy ne mfi no ti ɔde ahometeɛ ɛna ɔwo wie yɛ no otuye de ba kumase akɔda ne mu pagya yɛ no so ɔba abɛyɛ obi fie nso adwuma wɔne nipa no abɛtena ɛyɛ adwuma yi kakrakra na katekrache boy bi nso asan abɛhyia no sɛ mepɛw wo sisi fia ne bi no ne katekrache ni nso akɔyɛ afɛdeɛ pan wakɔnyam no no ɔka sɛ nyinsɛn no wɔyɛ akɔda na ama ɛba aketewa bi onim sɛ aba nanso nya katekrache ni no ɔde ne ba akyerɛ sɛ katekrache ni no nya asɛm papa ɛka ɛde kyerɛ no nanso boy wei wonfi no akwadaa ne yare wonhwɛ mienhwɛ akwadaa yi sɛ bɛyɛ akwadaa no benyina ahotɔ a krache ne keka nsɛm eni ɛna de kyerɛ ɔde na busua enti yenso ne mu asɛm yi bɛtɔ yɛnim no da no afidie yi so yadɔfo binom boaboa yɛn ka sɛ nyɛ srɛ mom na akwadaa ne bɛsrɛ yɛ ɔbae sɛ yɛmoa no wɔ ne bahwem nanso akwadaa ne yɛwɛ mu nti no wɔnom dom yɛn bi sɛ yɛmfa ɛma no na ɔmfa akwadaa no ɛnkokɔ ayaresabea na krache ne deɛ nɛ ɛdeɛ na akosi jataba Augustine Ajimaye edin no
Kumawu, Otria Boboya driver. Okay. Na ebedru ye na ye can see abaya no. Abrantie no ye share ne se omra. But edru ho no went to me amfa wase anyo to wama. Obunu agu nasum. Nti oba ne papa eba ha no. Na edi nkomusie. Ti after no ade tin ye na enya call free Kumawu. Opanyi bi ose ne wofa ase ne Augustine Ajiman. Na wodi chaupa eni adesrede ene de ma wo take fm Asem Beba Dabi abedwafo se ne wofa ase na die na anyamo ho nsem nti obesre se yemfa nche nanka onfa ne wofa ase ne mra na oba ompe na fidie so ne se banyi wakasa kama nyansa wodi ya wokanim na emom de wodi twato yi die ayeti se kutibini bi no emwa yen ya wona abekire de yenye se ye chawpa bi a de ne abofra ne mra na obesere se ba bi a ye se ye kɔ no ke enya ntobo ase ansa ene ka se enam se wakasa yi na de wodi twa ato no anye ye denti ke besere se ene wo faase no emra ha na de wo ho no ye nto aso mfiri o se ye ba oba na se de ne bekɔ afidie so de a oma ne se okay ene ehu hia so se ombetu omunan so asia no mon train to no ne yenkoto ye to a ye be firi mu aba no na ye de ama wo mo good edi ye hwe nanim that very day no the next day omo ama nti ne 3 days time ne ye ko tutu no akwana nya ba bia ndoje se ne bo ene kugu ye na pau no da ho e ba sa ne nyunu gu mu esini mu no ense wonu aye mre awu ko ya na fum wadwane good so wa ye bema gina hwaye o ko himfa okay nti odwane ye no ana ne papa ne se dabi ensemfo na branti ni di no wa ma ono ma bre na ono akokora no kra na sese wasa ye adwuma na wakọ no anya bia behwa ne nana no nti se wa ma ba ha no mo na manfo adom wo mo no mo hwe ne bade ama ne dia on tena se ma ba ya ne abranti ni nsem hunu sa ti ono age krata no waso onfa assembly man bia nka ho onfa committee member bia nka ho apolisifoɔ ne nkɔ na ono ade bɛkɔ na nwumre so ana ɔkɔɔye sɛ na papa ne buasi afu no wa na abranti no ne nana frɛ no na ɔbaaye ba no de share ne nsɛm ye share ne sɛ ɛyɛ afia ye besimu yi ne da etoso dunai enu na adwuma nyina ahya ase omra no meyi na no e wo fikisiem Central Police Station those office na di omechire di entia wawo akwada ba wiase na onhwe no na ye panic ne mpana se e mane nhwe no eno so ono so anya membo se ono so nhwe na omra mechirim se tomra na sumu a ombeja na manafa ne hodi okay na se ene ni didi a ene wanhwe ya ene ne beko ahye e wo fiase na de afri mu aba no Augustine Ajiman etuo na to agu ne bo to na sinebo good abaya ne kra de say within the Frida Adoma ono ne beka ase onya anigye wo ni wiase da good say ya ka say mi ankasa me de hye falila ana falila ono nso United States ade ba kwa ye hwe ye ne se enka akwada no obetumi asua adwuma na adwuma obetumi asua no se kumase ha oni obia ewo kumase ya mienu baabi a woti adwuma na a woye no eye fie adwuma a etua ne ka bosome enu bi no oje se ode mane ne ba no enti so okase obesua adwuma osa wa akwada keto akora sa ka no ho akwada no nani den enti eno nso ya asem foforo pa ye eno nso be hente no enti ebe ye ne den ti ebo aba adwea hunu se maame no a wote ne nkyan maame na akora na kire ne kwan wa hasa Asem Beba Dabi fo ena meji wo no mu die enti fo asem ne kɔ ena wo de ba enti ye ne yete sa na humobro mu no one ne ba ahia to adwene se ba bia wo mote no ɛhɔ ye game center kese to obetumi atonton drinks mo ensuo mo se pie bi o panu bi o odni nyina beka ho enti falila se abaya no ye moni twetri ensamfanka ho na ye pese sese ye die akwada ne hwe no esipi esi awie no
yɛbɛfrɛ no ama no aba na yɛde dwetiri no ama no sɛ gye fa kɔyɛ adwuma na wogye wakatua a wode bi aka ho boaboa bia no weyɛ ne adi ni nyini kakra na wo nsa ntene nkɔka wo papa ho no ɛba saa na yɛde krado bɛtum sɛ wo mɛnwo na kisio sɛ wobɛsua adwuma wie te sɛ deɛ naano metwa wo bi awɔ wɔ radio yi so no wei deɛ mentwa no awɔ na mmom yɛbɛtum krado na yɛaka kyerɛ nso wɔmfa so nsua adwuma no wie ansa enti ɛno nso ɛdeɛ no no sɛ yɛyɛ a me ne wɔka sɛ information a free Accra eba kyerɛ sɛ around Tesano papayɛ area hɔ Bishop Salifu Amoako yi a naanu ya ne ba akwadaa ketewa kɔtwi ka di koku Islegon hɔ koku ɛmaa mienu asese egya tom hye wɔ mo no papa ne ka nso asa akonya akwanhyia Bishop Salifu Amoako ka ɛyɛ cars maako num ya cars num yi bola ka baako ɛna ka ketewa kɛseɛ kakra edi animu enti bola ka no de kɔhwe saa ka na edi n'animu ni mu ɛna ades ne nso ɛde bebu bomu pam ka no de asɛe pa ya sese ya no posifo abam damage de significant damage ɛna asie na emom obia mpra obia nso ɛho anka. That is the information they say ya ka say Tesano papayɛ area Bishop Salifu Amoako Agyeman ne car among 5 cars enya akwanhyia cars ne de asɛsɛe pa good Kofi afi fami fam nana medase empani se etuo enya chitafo a ena eto ne senti enyuma Krobea hodo adama ena wiemo boaye ma ye de bojaye edition of Asem Beba Dabi dwumadie no eba wa kwamia fase de PSC nkoma Sisters Spices abusuan wonom anade enompa ahodo abadwaman so enei se wo kondo aponche nkwan na se wuni aponche sika ema bibia hawo ukwadwomu a wo so pe gold flavor ye Sisters Spices wonne pa na wode abadwaman so no no akope bi na oda bebon nkwan wona wono mbofi pam obi anum se o we aponche nam enso na eye Sister Spices ne pani bi e na wodi di dwuma wo fish flavor sanso na chicken flavor wo hono steel flavor wo obenya beef na bibia kosuye e dia ma Kumasi adum pampas obehunu wono mo ho pizza Roman Hill Swami Market sanso na bantema wodi dwuma wo hono Accra CNB obehunu wono o kanshi nso wabaze e wo ho 0243 535025 and 0279140940 ofram penifo bejo sina nkomo ese na wonom ene wabo Volta Drill Limited abusia enei wokwaje wasase na wafre Volta Drill mu penifo na wabetu nsuo ni bi e dia mawo sanse ohwe se wasi ufi awie bibia kama na wunya nsuo na wo yere ne wo ma eso pan di twa kwantenten akopɛ nsuo abafi a ɛyɛ awerɛhosɛm enti wo frɛ wɔnom a obeba betu nsuo ni kama na bibia akɔso yie na wo bi na wo ha obi aba borehole drilling wo ye blowing wo ye pump installation sanso na wo ha ahodo biara ba wo nsuo ne ho no wo frɛ wɔnom obeba bi siesie ama bibia akɔso kama de ama ahodo da ban ɛhɔ ana main office no wo sunwa ne nkwado sunwa behunu wɔnom ho no sanso na tachiman doma ene ne mpɔtamu nyina wodi dwuma edi free ho 0244 299520 and 0266 432 210 0266 432 210 eno ye Volta Drill Limited penifo ho wana no frɛ wo na nkoma ese na fata bia ene wono mo Faith Homeopathic Clinic abusuan enei ayaresa bia hodo wachini okwa de ka kire wane se bibia ha nipadua no nanso wankasa tenka se enioma enkoye wanko baabi omu mfidi papa ebehwe nipadua ni mu ehu baabi ayade na hinta na ebeye pia kire do ayemfa nkan ema wanya wahoto enu nti ena wugusu a wobre eye Faith ena ye kanfo ediama womo ena awuramu India wakofa mfidie nwanwaso abegu aso ho no okwa ebehwe nipadua nim ebekire yade ha wo ne ho aduru ayemfa nkan wonom nenam physiotherapy kwan so acupuncture kwan so etu yade ase waso ho no wosi men kan cho se de yedie de ye nom ene de ye home edifin ene beta nipadua nim entu ba so ho no betwe se afi na fi nipadua nim ma fa hodie ma pa
ayɛ wo dia endwodwo ya de stroke na bɛkɔ so bu emema wɔyɛ mmerɛ wɔ mpamuo saa nso na honamtuo na honamya ahodoɔ ani hu hawa ahodoɔ adean bɛ wɔ boi ɛwɔ akyerɛ wo hu tv kura do hwe bi akyɛ ɛyɛ Faith Homeopathic Clinic ana yɛ kanfo de amount diabetes hepatitis typhoid ne ulcer ne de wo ba ne sɛ wo nso wonsa ɛka wadanse ahenema kokɔben wɔne Jumas company no ɛbɛn ɛwɔ 18 mu nkwanta ne so 0275 969414 and 0244 583859 ɛyɛ ahoma wofra wɔnom ɛbɛgye so na Lettuce Enterprise nso abɛbɔaze abusua wɔse yɛn kan kyerɛw sɛ usi wufie wɔ man Ghana hanom wi a fa ho nsenkan ahodoɔ yɛ bɛma wɔ wie no finishing no fa bɛdan wɔnom wɔbɛma wɔtena fie nim sɛ deɛ wɔte aburukyire wɔse wɔde PVC pipes ni bi aba bend and fittings no Turkish doors ahodoɔ paint chandelier light no wall light and more na ɛkɛka ho nyinaa electric cables kitchen sink and taps ahodoɔ WC no wɔde ne nyinaa bi aba asoyɛ honom saa nso na telephone showers no wokɔ hɔ abɛnya bi jacuzzi ne basins ahodoɔ nyinaa wɔbɛsiesie wɔdwa yɛ wɔ kitchen ama nneɛma nyinaa kɔso yie de ama wo ɛwɔ fie honom a wohyɛ honom a wokyɛn wo bi a wote UK aburuchiman no mu adum aseda house kwan no so pɛɛ ana wɔwɔ 0242616585 0242616585 ɛyɛ ahoma wofra Lactus Enterprise mu mpanyinfo bɛgye so nkɔmmɔ ɛsɛne fata bia wɔno bɛbɔ awurade fie Herbal Center nie ɛno Dr. Mankwa ɛne da no kronom bosie wɔbɛn Red Park papa wei na se yɛn ka kyerɛ sɛ baabi a tokuro da wɔ nipadua nim bia no aduro bɛwura na akɔ akɔsa yadeɛ wɔno etire ho adwuma ana ɔyɛ ne titire oba so hɔ no mo a ɛnkyɛ wɔn so obedi wadanseɛ gonorrhea syphilis candidiasis saa yare ahodoɔ ne nyinaa yɛ etimi gyi nipadua no bɔ so ɛka wani gye ɛhyɛ adaka mu no wɔsɛ bra no wontu asɛ mfama wɔn na etwere yadeɛ no ɛkɔ wɔn so abu wɔgye wɔn ho kwan bia so enye hypertension ne diabetes ulcer typhoid ndwodwa yado stroke na bɛkɔ so abu osebra na nso bɛfo adanse ɛwɔ ase hɔ no mo yɛnua ma no ma bosome so afichi kromo ya wunti na adane abenedie ɛne benabɔ ɛkyɛnse de ne maame anaasɛ ne dihye bi afiri mu krono bosie Red Park ɛna wode wani kyena no Dr. Mankwa akoto kese wɔbɛboa wo atu saa hawa hodo nyina sama wo nso wo nsa ka wadanse na enioma nyina koso yie de ma wo ɛwɔ nipadua no mu ahoma hodo Dr. Mankwa de dwumani nie 0241 093 915 0241 093 915 and 0549 206633 eno eye Dr. Mankwa wo friend komobi ese no wone ebebo abapa shopping mall we eye online shopping mall abebo aze e Kumasi Krobea mu wonom ewo Tafo Sakasaka Park abusua ade biara wo pe wonu ombeto kese ewo abe fonten fide ni so eye iPhone na use a obe download iPhone app no sanso na ye Android nso a obe download Play Store e phone so wo se wonni sa smartphone yi bi krampa wo de wo yam phone na ekuta wo no frɛ wonom ka de wo hia bi a kyerɛ wonom ba bibiara wo man Ghana yi mu wo de adekro no bebrɛ wo mo phones ahodo wo aso ye honom laptops fine TV air conditions ahodo nyina kitchen wares ahodo e ya bapamo na odu oni kyerɛ na wo de washing machine won waso bi aba we no ebo no da form 399 Ghana cedis unya bi a kakaja ahodo bi a woni ni senge twaka bi a kakaja beko sanse won fa on ha ho fa on san kopo san neoma dabi bibia etubetwa ma won so wasum adwo eye abapa shopping mall enkomo na yedi 0593 386 133 and 0593 391 848 eno eye abapa shopping mall. Okay mesan ba so bio na ansana yabeto aso no maka kire o se ne dwumadie no ye diri sa anwonafo asa ye kɔ na yaba bronyam ene yaduru yi one tip ebi ji akatua ntem as early as 15th ebi 18th ebi 20th afei ne bi agye tio December ma wieye akatua waje ne last week ana this week yi hyene nso se January 31 days ana ameboa enti dia woje ne last week no eno na December ekura ma na wieye no esan de wo kwa akofam ti wadama
we die ɛyɛ nkaebɔ kɛkɛ na mpɛ sɛ mebɔ wo na ɔhyɛ ne nso bronya we na bɛrima bi akɔgye na akatua na ɛhyɛ envelope mu ɛna akatua yi wakɔgye kama te sɛ deɛ wei ekutam yi ɛna ɔde akɔto akonnwam ɛna ɔde ne nsa agu ne busei ɛna ne yere nso te hɔ hwɛ no miwura na adai na ɔyɛ na ahwɛ envelope no miwura na adai na ɔyɛ na ahwɛ envelope no miwura na onkasa me ho deɛ na wakɔgye wakatua enti anwenwe mi kura sika na wɔ hɔ yi yɛmfa bi nkɔ solve ɛ ɔsɛ hwɛ asɛm wadanko envelope we na ɛda hɔ no wakakuleti ahuru sɛ asa wɔ ne tirim enti saa 31 days no ɛmfrɛma a yɛbɛtweɛ no waho enti yɛ na wahwɛ ne yie but adeɛ wei ɛyɛ adeɛ a hyɛ ne nsonso yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a wɔnom ɛhwere biribiaa ɛwɔ abrabɔ mu sɛ bɛyɛ a yɛn yɛbɛtumi yɛdi nkonim saa nkɔɔfoɔ no ɛyɛ agyanom yɛgyanom agya biara no ɛyɛ ne fɛ yɛ ne dɛ sɛ ne ba bɛtumi ayɛ aboro ne deɛ enti ɔyɛ biribi a ɛyɛ n'agya padeɛ koro otumi tɔn de boa sɛ ne ba no bɛtumi yɛdi nim saa berɛ wei ɛma wagya ne werɛ nho wate sɛ problem bi koraa si a monhwɛ na monsɔɔvo ɛna saa nkurɔfoɔ yi nso wɔn yaw biara yɛyɛ nam mu no na wɔn nso ka yɛn ho ɛno ne yɛ nanom wɔn na wo kanka koraa ne sɛ wusa na ayɛm yɛ ɔya maame nna ɛma remfi no wate kae wo deɛ woni bi akusɛ fa obi sɛ maame na fa ne gyina mu hyɛ adan wate aseɛ very good na ɛmoa wo nso awuraba bi nso de na werɛho sɛm bi abɛda yɛn momyɛ mfa nnua ɛnɛ kwabena boaten agya abra dodoɔ na anim sɛ yɛfrɛ wo papa wowɔ United States of America Bronze a very good afternoon to you papa na nasoro deɛ ɔbɛwɔ asafo body nso wɔ Minnesota awie ma menkyeakyea wɛ na memusa wo sɛ wo nso ɔho te sɛe ɛna wie yi abaayɛ no n'asɛm a ɔde baayɛ no ɔse atiefoɔ nana Krobea no wabɛdwafoɔ mommoa me ho momiɛnti asɛm no asɛm bi na ɛkyerɛ m'adwene kakra mewɔ haw bi mu na mehia mɔmmoa na mehia Ghanafoɔ so mmoa sɛ mowɔ mmoa bi a wɔde bɛboa me biara ɛbɛyɛ m'anigye paa nti asɛm yi na ne sɛ 20 years back but for now no I'm okay. Meyɛ adwuma in one of the big banks in Ghana and my worrying so but me tete. So 20 years back, that was back in the university, no. I went to one of the very big universities here in Ghana. Nah, during those times, sikasem chese suku na kasa. It wasn't easy for me because na mintuya mi bibia me papa mo yeah, but still na me pese me ko university nti on getting to the university nature me share this particular lecturer. God being so good, I met this lecturer and through him I met a businessman Nadamfo. He's a very big businessman and he wants to be in a relationship with me and he wants to also have a kid and propose a whole lot of things though, but he told me so my time to think about it and to me call 2 weeks later me get it back to him telling him said, oh, I'm interested, yes, I'll go into a relationship because now so I'll go into a relationship with him and
So or Opte say, okay, let's go into a relationship. He'll give me $200 million for the start, no. Then fine, I see what next. So I agreed. We started dating until say mefa efro na me man who say, oh, I'm pregnant. So I was with this businessman, or me papers ni na ma me ko wo ye me defer me course no. Me program me wo university, me ne laboratory, me wo ye, and the minya a friend a lawyer by my essence and character. I state to say yes, you have for mewa obeja korano obema misika obema medan obema meka ena de mi here bia meet me a friend but a kran de me who are biom. So I'll be separated from my child or from the child, but anything I need beyond or the be mommy. But Okache me say he's not going to rush me into Ibia say me make a decision in a haste nowadays, but he gave me the time to go and think about it. Now the woman say, oh, me never call out me na me now. Yes, we have a kid. Then he takes the kid. Me woman na wajia korano. Obetua me bibia, obema me dan, obema me car, baby a me da me me hostel, bibia obetua mama, miss fees ni na obetua mama. The only thing I will hear and say, oh, he and I, you have a relationship, Nija. Ma woman. Then it was more like as a contract been. So on my time to go and think about it, me one pressure me be 2 weeks time na me baba, and I'm say na me one who no. Oh, into opportunity whereby me take the particular opportunity. I feel fast forward me call. We started dating. I went back. I gave him my man feedback. Said, oh yes, I want to be in a relationship with him, so that I can pay my fees and other things into or tear me hostel or tear me school fees or ye bibi a mame into ye start to say ye DT or to come a mame driver or they may be say be a person me call ma san ba bi simechi biom dabi say nipa no se ongoma no e na wawo o da ye voice ne ho adwuma mama na san ba twaso aba san ba bisinachi. Okay, you have the full audio no enti dia na oma kodru US se onko wo ma no e na dia ni see ka hoketo e bi no fa mame o na uti no wo mo kodru US no so defend the course we university do mo kodru US no ana wo ye no hwa akra ne be 1 year ana papa na je no so back to Ghana no better one education so university because the fair or buy no papa no ne lawyer before all be free ha kono o mu sia ne lawyer e ma o mo sensan say se wo akwala ne de mana o pa no nya e wo full guardian no ayi no wono na wo authority wa akwada no so o mama me ne hunu ne biem enti obema ni sika se sika no de wa mention emudu pa ana obesa hwe na ma na wie university de ohia wa brabom bia no de bebo ba kwala ne nim hwe sei die ohunu ne biem o ne nkwa aka wo ne wiase ana ye dai nti o 1 year ne so de akwala ma ba back to Ghana no papa ne supporting de o kan ye nyina o ba na ne sika da na accounting nti o free baabi a omokọ han ye no e ko baabi foforo e ko rent apartment obi e no to fie ma no obewie school obeye adwuma kese e wo Ghana ha ye bank kese pa wo Ghana ha ewo bank kese pa wo Ghana ha nti omuwie ye no bank ne fa ye na wo ye adwuma no afi no abaya na ba be hunu se wabenya kunu abeware foforo woni nipa ne te na ni je
ɛnam saa nipa na ɔwɔ Ghana no so na ɛma no nya saa adwuma no wɔ bank hɔ okay wabɛyɛ ɔyɛ panyin kɛseɛ nti ɔmpɛ sɛ ɔbɛnti na ɛmpɛ sɛ ɛbɛbɔ ne din no okay ɔbɛnya saa adwuma no wieɛ no ɔma ware for the past getting to 10 years ni na awɔ ma ɔne ne kunu foforɔ no awɔ ma ɔma wura ne testis bia papa no yɛ okay ɔbaa no yɛ okay but awɔ paa ntumi mma nti now deɛ na ɔpɛ sɛ ɛnyɛ ma no wɔhu ne sɛ ɔkɔɔ baabi ɛna wɔn ka kyerɛ ne sɛ akwadaa no a wawo no ɛwɔ mu sɛ wɔde full guardian na yi ne de ama bɛrima ne deɛ but ɔntumi nwu biem nti ɔhu ne sɛ saa akwadaa no a wɔwo no biribi ɛwɔ akyire ɛyɛ ne ba prɛko pɛ a ɔwɔ wiase a wɔntumi nya akwadaa bi abiem nti yɛnyɛ dɛn nti ne kunu no ma no 1 whole year sɛ afei ɛɛnde na so wɔntumi anwɔ wɔbɛgya no awadeɛ ni bɛgu biribi a nam ne so a ne sa kan no ɔbɛgyina adeɛ because so wɔntumi produce ma no a ɛnyɛ sɛ ne bɛtena no abɛhwɛ n'anim nti mmoa bɛn wɔ so ohia firi hɔ ohia sisi a ne sɛ ɛwɔ mu sɛ wɔde support na ma papa no mmerɛ bi wɔ hɔ a yɛbɛtumi ataa n'akyi ama no hu akwala n'anim kɛkɛ anaasɛ mmerɛ bi ani hɔ biem sɛ ɔno nso bɛtumi aka sɛ me nso mebɛnie na papa no ntumi mfa akwala no wie na papa no gye akwadaa no wasesa n'akyi baabi a na wɔte no wɔtu afiri hɔ ɔho nya access biara to papa no biem nti ɔde bɛdan yɛn ɛne yɛtiefoɔ sɛ akwadaa no mmerɛ bi wɔ hɔ a ɛbɛtumi aboa no ɛwɔ mu sɛ mistake no deɛ wayɛ deɛ ɛyɛ ɔnyɛ dɛn meda ase ɔwɔ adeɛ kyia me yɛse asɛm mpɛ nipa de pɛ ne ho asɛm asɛm wei ɛyɛ awuraba bi a sɛbe kuro yi mu ɔyɛ sikakorabea adwuma a wadi nim ɛwɔ abrabɔ mu mfomsoɔ a ɔyɛɛyɛ ɛde de aba akyire sɛ yɛ a wosusu sɛ ɔnyɛ dɛn akora ɛyɛ asɛm o ohia de nipa bɛduru akyiri papa ɔhyɛ aseɛ ka ne story no a ɔka sɛ owura no ɛde paasɛm to ne tiri mu no a na ɔka sɛ wɔkɔdwen ho no ɔhɔ na ɔbɛka sɛ fie nso nyɛ kwa ɔkɔ ɛna nyɛ wɔdo na mmom ne fie nyɛ enti efie nyɛ no ɛna akɔfa we nyinaa ɛde abrɛ no cause ne fie ya obi enu ɔbɛka sɛ wɔwo de na kyɛ because abrabɔ bɔbɔbɔ sɛ deɛ ya na sɛ bi wango dia wango na sɛ ma wo bi pa na yɛnsensan krata sɛ wonhu na kyira kwan bi odie na ano den papa ba ya ho kyerɛ ɛne sika ni brenti odi akyire ɛma sɛ edi abewie no ɛna abewie no akra adeɛ baako a ansa na yɛbɛtumi aboa no gye sɛ yɛhunu enkrata asɛm a wɔne friend sɛ papa ne yɛ because Ghana ha bibia ko wie mra enti mra so wode wonsa ko hye mra bi ase a ebe condemn mra bi aka bia because nkadi enum ne sɛ akwada de yɛ maame ne papa de a enti ba akofo ntime nye no na so bekom no na nhye ye bi akoso wa bra onni anoka nye sa de we de senkanya den me no wo ba ampa me no na awo no enti mami hunu me ba we de senka ya anansesem kaya anansesem so nanso so bibia ba mu ho se lawyer atenase lawyers no so sa o mo no ye mra o mo de nsem be koakoa wa wo nya de nsa sha ase awie se kimu a ya nyawo na ye ka because wana akọ ne suku enu onim se brofo we kyire obekyire mu akyire o easy ama wate ase na wasan na duru se aba asɛm ne yɛkyerɛkyerɛ nsɛm na waa wogye tu mu no maako a ɛhɔ na wobɛhunu na akora me wone sɛ ɛden so nyɛ den sɛ bɛyɛ a wobɛhunu owura n'akyiri akwan nko a na so ɔda so mpo te ase deɛ a ɛno sɛ nti na meka sɛ ansa na no ɛgye sɛ wobɛhunu owura n'anim sɛ ohunu owura n'anim deɛ mfa ho ne nkrataa a wɔma sensan ɛfiri sɛ bɛ masan krataa na memɔɔdua ɛna me ne wo nkɔ ɛkyɛ emoja apan bi ɛkyɛ sɛ mehu na mewu ɛna me mo mehu dua wo se akwadaa no na me ngoma ma wo ama wo enti bra bi aduma me hu no a na sɛ nya sunsum nsɛm bi ade a akra ɛnyɛ den de sɛ sia yi ne de ɛwɔ sɛ de edi nkan ne sɛ yɛbɛhu sɛ wowura no ɔte ase anaasɛ ɔnte ase na he na wɔwɔ
ansa na ne edi ho bia etumi aba efiri se wa hu ni sa se nipa kro wa firi mu empo sa akwada no nso kra wono nso te ase Asem foforo vise ne no no ma bi ekoso wo wiase ni ntuna kra obi ne wo yenkrata asem si adwendwe ho mienu o edie be busa ho se edie be kra nti ne botaye ne sen ene sen a wo se chinchina age se me wo ma no hwe ne ma kakraka wo keka metofia ma wo mesifia ma wo metoka ma wo nti adwe bia ma wo trim busa sa akwada no kra de na wo de ye oji akwada no de na koya nti wo se o ma wo hu ne biu ehon kra no se wo so odwen ho ma ye ni sika no nko achi fine ubeti machia obi wo se wo ho ya me fe me pese me ne wo kama ene be ma kra ubeti machia wo se me pe oba wo me fie na mom ni abeto aso se ni sei me ma wo hu ne bio na meto wo ya ma na de be nko ene ode akwada na ko ya enya wo no odo wo akwada na wo bari nti na wo ye wo ya ma ndi akwada na oton no anaso odi koye ni nyanka ma de bi anase odi kwa kosi ni bibia no we nyina ma wadwem ne se de ye hunu papa no a ena ye be hunu sesei ara ye ni ha ena opani bi oni obenyam ya otwa ne to mu se onko America ngowo eno no ne sensan krata bi okotena America wo ya sabire lady no wote America ndi akwada na kwa ya America citizen ndi eja oluma ofrigana ko holidays ya na yire wa Ghana de na so na eja ne ofa ase wo do ho a okwa ne ma bi wo abrochire first okwa one ne man ne nete ba wonya we ko ho no ezi okwa okotia ne ma no a na okwa ba bi a ono so okwa koye yi no ye ya na oba wanka se unhu ne biu endi akra esi ya yi ne de den so nya den ezi ya gise hwe papa no ohu papa ne se papa ni a afi ne nsenkan ye obi a no ye betumi ene no aka mate tenase na fami tuwie udimi tuwie pe na afei yenchia yetiefo nyina ntwato na afei yensore ene awodadie mu ntia nkoma wo ye frɛw Madam Paulina Apia o wa tonsu bukuro ene wiai Madam Oma ene wabusua nyina se ne eye wawoda enti wosre nyankopɔn ni nhira na ho bambo ni nyinkyere ene ne nkwa ho sai nkan happy birthday to you Madam Paulina Kofi Famiwie ye ko midimafo herbal clinic abusua Dr. Time da so nkomo na yedi wo se yenkan kyerɛw se ohaw no anase yade no etesen anase etesen wo se bra na won hye bretia bi ento yade ne so onfantu ase ma fa hudie mapanya wo dia hepatitis A, B and C ni nyina wo hwɛ endwodwo yade stroke sa mu yade ene ahra wo musa yade ahodo nyina wo hwɛ esiesie ma bibia kosuye wona wapa wocha wonya bi nyina fo wonani nkyere medima fo eba clinic na won kofo adanse enkwe henia otu ase ma ne kɔ ya emba bio sanso na fichi kromu ha ahodo nyina eboko ago anodi ne juma 0244774282 ana 0245616336 ofra wono bejo so na nkomo esefata no wono ababusua yetofie bi wo ye owofo anaso yanana bobra etu nchirima ho pekumasi fiesi ho na eto de aden a wo faasefo ene na nankanso ono manya baabi edomuti ato wei eye fie aye ton adankura no wo mu ensia sanso na master bedroom ewom bibia hye toilet and bath nsu ho asem de enye ayikura bibia wom sanso na nkane ho nsem eben kro ti bibia bekono bibia eda na kwamu a okoto fie ya ne o manyina hye eno awa atwoma kofodua kumasi krodua mi ankomo ana yedi na we no so okiremu a ho senkaya hodo nyina ofra homa edidi suo ya ono beka na ebo no nso eda fom enioma nyina hye na wono mpanyifo a ehwe so ma bibia konkan no edi nkomo na ne sene fata no waye ama won so wono obusu ma benya kumasifie na enioma akoso yie edi amamo 0241 198922 0241 198922 and 0547 019763
ɛyɛ ahoma wofra oni fie wura bɛkasa deɛ wɔho bia no ɔno bɛka ma nneɛma nyina kɔ yadeɛ bɛkɔ herbal clinic wɔsɛ me nka kyerɛw sɛ o yadeɛ no ɛbɛkɔ ɛnka bi da sɛ me yadeɛ ya na bɛkume anaasɛ yadeɛ we deɛ ma yɛ bia nkɔ wɔmfa w'ani nkyerɛ yadeɛ bɛkɔ herbal clinic wɔnom ɔde w'ani kyerɛ yadeɛ bɛkɔ herbal a wɔbɛhwɛ yadeɛ bi a bɛkɔ osuo no bɛtu aseɛ ne yɛ koraba ɛkɔ na aba wako bia wonya no ye fanjodwo ya de stroke ho ha no kɔ dan wɔ no mo diabetes ulcer ni nyina wode kɔ aseɛ hɔ no mo a obɛtene tɛ wɔna honhono ɛhɔ na ɔna asa tata yadeɛ ha adwene yie pa hernia ho nsɛm ɔka san so na prostate disorder ahodoɔ nyina de kɔ aseɛ hɔ no mo a wobɛnya wa hotɔ we no ɔbɛkɔ ayɛdɔm sɛ zongo frafrahene fie hɔ pɛɛ ɛna wobɛhunu wɔ no mo 0531 602710. Okay. Bronya. Na ya Bolivia Enterprise Kumasi Krobea imu unya du sofo line alignment hwa wode enuane a sebe ahodinuo ahyemu matonchom onum number nie gena frɛ 0246 010 150 and 02442 878 Anna 3P garlic mixture no eyedro se woda sore na waye mmere nipadua ni mu ya wo ya wo pressure nyina ye wo immune system na ye mmra ko ba bi eto aduru bia ka se wo pe 3P P-Wack fo aye de abado frɛ ye number we so 0248 928824 and 0201 000021 Piafo medase ansa na be sore no afi mu nyina no hwan na abɛkyia wɔnom na wo kyia na wo twa to ayɛ ne general so obia fa no tato ɔnyɛ saa wanya asɛm kyia na yɛnkɔ na mate the din kan mɛkyia masafo manyina the Church of God 7th day ayɛ so mo kwada so adwuna se Pastor Samuel Fusu Giabo na Genova sia ɔno anso ɛsan yɛ so for office mɛkyia ne asafo manyina na afi mɛkyia kwabri bonfa hene nana kwaku twumasi ɔhene onkwa so saa nso na tepaman hene nana adusɛi antwene wampem ɛyɛ tepaman hene ɔhene wiai mi ma official pa na mabo ni nyina no ɛde akɔ kwada so mmerɛhyɛ bedwani Dr. Kingsley Nyako obo edumason ɛwɔ kwada so akora wiai mi ma wo nso official pa ɛno Tech FM atiefo nyina me mo bibia official pa Piafo oba de ma obia nso official pa onso wo ya afa ni nyina tato wo ye ne saa na ye akra yo papa ma menchia papa papa de me bro nya de aba ono nko a ne amano ne ni a wasane aba omo maka no menim se bia ye sori ya na beba ne Ghana fo ni nyina ndi papa e mo official pa afi akra mechia eye Ebiskona Ebiskona wonne ne ma ne na busua nyina mechia na Giabo ono so Tepa ono so machia na kwa kutwumasi enso so machia no sa na adubu ahen ono so wo eye etia ehene eno no ono so machia no owo me eno akoso ankama me ma wo afinsia pa me afinsia papa na nka me pese me boni din ne ifiri se na enso so aja eno akoso ya hyeden eye de o se sia no na asie akra afi eno adwo amankwa ono so me man afi Roman fo a wo bronco afi krobo afi tafo enyina ashtown fo nyina obia otie yen obia odome obia oye bibi ema me firi ahyase ebepem enne me mo bibia afinsia pa medase jataba ye di kan me de aseda be ma
ene wanante ebrebebre afutu ene atene ene kwan a wofa so ene yedi dwuma no eye ni so bebre nti sa afe akọ apro abeto ye ne na ye aseda ene yedi ejina we take fm na yedi adaw se ye nyina na yenya ni se ebi mumpo enya kwanya ni bi nanso so kwanya on fa so ene wo no monyo omne ye nkwala ne nante ye no na ntwe ye hu ni se wo ye kandifo pa nyankopon ma won kwatenten amen na omma wo nyansa ene nimdi a ebro so na fatenten ye da ne da nyina amen ye to so mienu ebe mo twede ampon se afi for no ne die ni dikan aha me die na to so mienu aha ono no boy yen omma yen kwa ma yen ahoden a yetimi di nya bi betena asire kasa yeda na se amen yentimi fa na se dani ne waya ma yen so yeni nyankopon enka yeda nyankopon ase afi nso de etoso miensa enkoma me maame maame ya boatima bebi awo bi awo apiedu nyankopon onhyira na ommo ho ban ma yen omma o abadaye se de bi ade tretin no nyankopon hyira yema wa fisiapa menua no mu nyina eda o mase na me mo fisiapa ena de twato eye me yire agudie papa bi of Canada Edmonton Alberta okay wo anaija o hwe nkwara no eso ede amaye nyansa ne ade a odi wura wo no mutrim ni ahofama a odi hwe nkwara no nyankopon oma wa hoden oma wa pomuden na oma wo ne nkwara ni nyina ho ban maye ene mpaibo a odi taye chi nyankopon hyira ene obi biara otie ye me wo fa no no dɔɔso mo ya asɔfo na mko boba akudin na ma moni ye ade Asem Beba father fo me uncle fathers ni nyina no nyankopon onhyira mo ene me wo fa no mo wa ma no ne ɔmo mo ho ban na ɔmo wa mo ɛwɔ nyansa ne ahotom ne ahodin apomudin mu ene me nyonkofo nyina nyankopon enhyira mo nyina damas menso me da se adofo ne atiefo me chia mu nyina mechia ubia na medemu nyina nso ase oteke dwuma yefo ne mu mpanyimfo mu nyina nchia de bi nkamo mede de Krobea nana Yaw Asante unzama mu obia din good machia ubia enti wo oka hu bi wate ya so the last edition Gabriel Dr. Kasheba ono so betrase da odi ababe som ene 24th wadama mesre wo boma yenhwe yenhu yenkura yenho sebe ya yebeko na yebetumi asan babio ni aba behia on the 6 say 6 the new year ni mu da ebehia bi ha na yebehia yankopon mo aye no nkurakura ye no mfa ye nkonsa mfa ye mra bio medawu nyina ase yankopon Israel makrao